Harvest maker say one year post if I can one. 1 year on them kwa bone so bu amanfo fa so e wa befo no so no wonsa so wo mumu. And some of those who can crab in the upon the amount money and track of say at the baba na we pemo na ebo tie na san so family say nyuma bia da roma. And no more aso yasene ya ensamudu ye de eba beto manimu. Abusuafo ye ka mo se vata milk no e wodwa so nya bia ebeboa wo yie papa e yanom de de akono e de awia yi wonya vata milk no wanya bibi na wo de aboso sa e de ye ba ye efie aduonu nie ye nya wa ho bia da na yo mahudo bebrebe so ya milk drink no ebi e ho cafe bi anim e na hawadwen e na vata milk choco so e ho nom ni de eno ye de ankase kokoko yi ne de ayeti obro ma kakao no eno efro ma yokwadu de e ho vata milk banana ena afeng vata milk strawberry ni nyina ehye pa kaso mo mo bega 3 wo 6 wo 9 so ewom enti awiabre wonya ba ko a na wabono guna na makoda ne ba ko na wabono guna e ba no sa na ebe makoda ndi ti abomase ya bew kwadworu akoro ya enterprise ni yu what the record heba mesha e dia badwa so dodo na friend okura sini no aduru no na de tie ne abusuafo wa osisi ya yadodom bi general wa bi ankasa obi okwa afitira ne sabuo no ya na emayi Mr. Onum bi abeboa o e na afa kokoko na afifiri wo Mr. ya no bi pressure infection ahodo tu ase osu asentin na twetwe a wo de onum bi abeboa papa Bema wa yemre wampem bubobi ma me wate promise eba e oba bi oyerepa FM wo no aduma sem na make wenza be ka bi hopo saka eba enso so ewo mrom apidanka eba ewo mrom Mr. eba mrom na afei saka eba so so ewo eyapatase broadcast wo no Otec FM ha no ma so hweja ko the councilor wenza be ka bi ewo ha Time FM owo boase techima free FM wenza be ka bi abusuafo ba bi etondo bi a wo de okwa so kura sini na duru no wonsa betimi akabi mumyemfreokrasini no hewa ahwesom 0244 470 067 0244 470 067 First Facebook nguma papa wo dwa so ye bohu de road ya cho say ye eninti bomodian so bepe bidia makwada no wakenkan ne face abre ye kọ Omo ofitinezi kosi GS na kato obuase asanse se ngoma de ehye eye perfect ankasa. Womo English language award people history of Ghana. RME computing creative arts science maths ni nada 50/1 kosi GS abuso. Mo fato to fi wade na so bi wo ho. Say numeracy na wo per language and literacy OWAP. Creative art phonics computing coloring and writing in preschool bus awodo ni nada. Perfect is bus de na mpanifo agya tumo. GS for tables ni na bi wo ho. What in the two chain almost at 10 mock exams, seminar exams, midterm exams, and on a book maybe and I'll bet you at the school run yeah, can for the mamma some more perfect reasonable set up crying. No one some was aquinus why. You should watch a quirk, Master put your jack. Woman says one cancel dance my first of February or memo baby your tongue my papa be a perfect series books. What home did you mano a 0243 299938 and 0540 755 465 na akura ni twa savia no ape SHS online ye kira kwa dia makwada no we ya wofo ne ahwefo mattress ne top box ne ho provisions enkuma ne se kan hodo abatoto dia makwada akosi ni high school ni nyina ya yisa ha no ene kan nyina dia free holder bi ane ya dwene mu ho ti ya se dia akwada ni hia eye laptop ana internet eno ano no ye won fie nsa ne fie na ho sese nyina wo ho a abemfo kokoda megu abefo ne so betre oba na de ne enya agro etise dia no ati classroom no pepe ti o so fene so de kuma bi ana abetua eti bibia ne na wonti ase a na wabomaden ede wasembisa na asoma shsonline.edu.gh anasa fempen for bajo so 0599 022 998 ya from trimuda hina na akwasi wusu achan menim nuaba enoba afia abuajewa ave ensam no chechemu enie Yesha Asem Beba Dabi kase na se ya na yesha ase e de free ebuakwa DKC na enura na dwuma na sembi ekoso ho sa asem wei entensi Ghana ha Nigeria memu na nka betia de se so obi afo bi edomum obi akwachira akwada bi e de na kwa akosie saa na ya na yetete no na de saso ekoso ewo eye ebuakwa DKC ni nyina ne se akwada abemu abi a wanya eye emfie no edu oyezuku ni kura na nipa bi ekofa ne dumum ema alarm broi chese na nya asem ketwa na DKC ebuakwa ya meka ho asem ewo atwema nwabeja south emensu ewo asante emantemu na yanko eye ahmano so ne ne odanseni a
na nani esam bie ya ne din ene eye Mr. Asare ya wono na Insura Transport Union no wo ya chairman edem wono enkodi eho enkomo chama wadawro mo Otec FM so nie ya mo ha ho yo me dimo so chema tiefo nyina na wadi wadawro ma enura sai na asem no esisi twamfodin no atre wo de ne wani samu bi se akwada ba mu wonya be zemfie du ndipa bi ebe kire na kosie yo akonya yesu ma chike mu nyina na mo moduma enura no pa na akola be mfie be nkroko mfie du asora to do ko school na ma nem so onko pesti to afifia be fie ne mu a wo pesti ombe huna za kwansi na kwa mo pe no mu hu no ensuo ne bia so de ko pesti so e wa ni mu ho ma penente mo be de mu hu no vero ma to mu hu afim so mo hwehwe akwale so ko hwehwe abro se bi si wo mu ntam ho mo kwa na akwale yi e da ho aye so ya hu hwehwe de nyi e mo hwehwe je se ni hu boja na nkrofo bi abetwe e de ko ene abusiafo ma akwale so mo de ba hospital ne sa mo tia sa ne tie je se de dikes ntam ha de ha ye hu pa odifo ne akrofo e ha ye ama ya kwan so nyina akwa so nsanye je se stradofo ne etiefo so mo koya dum no mo mabo ye Mr. Asre wadi wadawro ma se ya kasa ya akwara na tebia etesai temi adu se de no hoye doctor for bua kwa doctor for wadawro ma ntise de no hoye pa na se de wusi kan sa asem wese no ya na etesi ana e ba cha o se mwe ya enura esi ye no etesi ewa bua kwa DKC honum DKC sani ma se konfo na na ha gele kese pa konfo de no ha agele kese pa da konfo so de mu ni we nyina so ye pe sani pa won konfo ko na e udifo ya se ya de krono ni kwasa ni ma bata se de sebe wa hapa se ai had ma ye hu so obi na ma no osuro se de si no ni nti ama obi na ma no osuro obi ko ja ne bakwa no osuro akwara ko school go no osuro se okokwa china go bi akwachi no okore Mr. Asre wadi wadawro ma akwada no ne papa ne maame omo wa hin sesei no maame wo abudi kesi he ya omo odi kesi he ya ebrebe poti na akwada no eko school no anopa na wasole e a maame so ompesti no megale endu opira fie ni mo opesti no na mo huni biem ompie fie ba na cap ni brush o pesti ni sie ni mu ho uta kwa mu no o ma ti mu wo mu no ana mo so mo abrusa bi si wo mo ntam wo mo ko hwe e so wo be bia mo kwa na akwara no e da ho a wa kaja de na tamu bia anko ya wose tamu nko ana pa obe jela ko school na ana pa jawa mu akro no se mayi aposifu asutire o ma kire obi ana sign ne sitie ade se de o nya nkire obi a no bugu so a o mutu ho na mo Mr. Asre ya bada wase papa bibia ni a yebesa ba wonche bio pacho wish be damasi amin kam abusafo Mr. Asre wono na woye chairman ewo eye DKC eye Insura Transport Union enura anadwoma na sam ya esiye ewo eye ebuakwa DKC ya na ni sam bi no ene wabu hu akonta nyina da wode akire ye no kire mukura mpu se ebuakwa DKC sese hwa ye hu si wirem to we de bambofo ye besre ma samamfo mani enkire horum na no de esi ya ne de entwa yi kura ye free hwan ne afia ne nchemu ewo emfimfin mantamu Asem Breku na osimafro ba echem se akwada abobon sa be ma kwa wanya finhia no enkuno krachi bi ofo ne se esuo ene wode se ka atwa akra mi mu se Nicholas Oduro twa ne kwon te se bin produce ase de wo ku abo aponten agye ne nkwan ade afuni nsam na eba sa no ene adonfo ekopie ho kire se bin produce nyamna sempa ana esuo ede ne to ma fa ne ho anche no wo mo so ebrim na ma mi ka se won so womo esibri na ama wafrimu ama tesasam no emwakwa koyenya ipa na ebasa no yamane boni bishop waduadua mu a ene akwada yi a wafrimu Nicholas Oduro ono akasa no wofa James Mensa abonkoma enchemu sei ana wode ma ayi ene kresa andra be 12 o'clock mu hono andra anapa no na yeso be ko school to mami dware ne se ko school to ko jina fiche be bi mami hu no se ade wan ko school no se ma ma le timi ko school to mami kwa ko gufu
someone is coming, so one could be or the scam money school. So I could do my stuff to an review. And now, I couldn't be fee to be a fee. No, Mrs. said, oh, you're not anymore. I saw the black, but this guy with a which is also to Gary. No, I don't call it. The Gano Muna, Yanti, I say, you couldn't ban out. I want to give where I am planning trial acquaintance actually. I would be the I'm going to tell you, boy, I could be a knock with as you. One of these are your mount 7. And my boys, it wasn't too good to almost turn on Quachino. I'm watching by one so much one channel because send the sending neck on any nine. She was with the bro about the man on Sweden, they also need confidence him. Suitable moment when a one also to Garino. One and say, I say, will be social fee. Now, will be a kind of poor. So, what is the one try any panel or didn't ultra 600 trying acquaintance? I normally take some fair, my team of football, you know. And I'm a Thai boy, and I'm watching boy. So, yeah, you see, I didn't have here. A Barisano, a place for about 5 million article, mortuary. Instead, I pen a place for the Baha. For me, I took back with more channels, and forces I ended up yet to me. You can look at woman film. I'm a set of more, and see, I got a myself and now, or maybe it's a fraction combo. Until you go show a train a place for now, yet, yes, I'm a catcher with your phone. Abusuafo 70 more ya dia yateni ni eye akwada wanya mfisi okay mama me breaking news asio watwutwa no wafiri mu kwa wiase adesia so amfa won ho anche na won so waje ne nkwa ade afiri ne se ne wafani mpon James Mensa ana motene na mo ba Facebook no so Otec 1029Fm akwada ehumfoni nyina na mu no ana edaso a wo ba oba benya bi ahwe nyame ne makwase mu ayewu obi ni meso ba asuotirim wadi sa Asem one no aposifo na aba ho no he dwen pa na omo kontoko ana sa ba say die he akola ne on da ho yo kuni ya ade awo wo aba ne yi so we ne ye de asuo no also we do ha wa pani asuo ni nie moya yanto aso abziafo ya dibi ebeto asoara ya ko apoye amantamu na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat ekuo bi a abana omu asiwa se form agudie tuo basa ya ekoso ya friend se gada dem ensel garam say no omu hwe na omu entu asese ya home na omu ese yakwa ibrintuo ese ye nsase ya odwene ho ote ase enye yi eti enura no ene enya asam ketua omaye operations no nko ewo mia bi a ewo apuye emantamu edikan no omudo mani ekire oda nkwanta eno mu free hormone no omusa so de omani ekire bremu mfimfin potamu honum ena afe akantin asaman kase honyina omudo mani ekire na ekire ma wabra omuduru oda nkwanta no na amanfo bi edigala den honum ento omuduru ya na omoye so omose operation ase ape ena omuhu se excavators miensa ebi esi honum ena omochre se omesa so atoa so no makomanim enti omokona ena sansam didifo ya omakose pom honum edigala wabra eni emrakwan so no omuhu oma na omese wotwe mamnyawai dimirikatante sa ena omuja excavators no ewo honum enti ekoba ne sa no wano kire se nyame anim no kwase bi nyade a ombepene ama sa de ma no atimi akoso nti omuso ayo mafom de taa omuso a nanso omo anya obia anche no na okiremu a epom horum no koko pa no mudua ne kese na akohwe koko a yese omeya chibremu koko na mi asika na sa krofo esi ese no abusua wodwene ho a wote ase a enye yie ena bremu ensuo no soso de enka na etete no yese achimkwa wonum bremu ne edibube sese de akwakwa achimkwa ya wonum galansuo anase wonum sabe empreduasa gotamunsuo saa na ade no akwakoye na omochirema na jase omuhu saa excavator miudu kan ho no ena nkrofo edwane tie ba ne saa no omututu ehoniama dodo na control board ne sei omutui
ɛno ɛda nkyɛn a ɛnneɛma nneɛma bi a ɛwɔ wɔ ho a ɛbɛboa ma ɔmo dwumadie no ɔmatumi adi gala no ɛwɔ mpɔtam hɔnom no ne nyinaa ɔmo tutu yi ɛno ɛfiri hɔnom a ɔmo nneɛma bi a ɔmo nya nyinyaayɛ heavy duty water pumping machine ɛno so ɔmo nya bi na ɔmo de ɔmo sesa kɔɔyɛ ɛno ɛfiri hɔnom a motor bags ahodoɔ yi a ɔmo de di dwuma ɛwɔ hɔnom ɛno nso ne nyinaa ɔmo de ɔmo nsa ɛto so ebi ewu excavator no ne batteries ahodoɔ yi a ɔmo de di dwuma ne nyinaa ɔno ɛsan ɛsesan ɛde kɔɔyɛ nti ɔmo ba ɛnya adeɛ a wobɛtumi aba bɛdi gala bio ɛwɔ mpɔtam hɔnom ɛna ɔmode ɛyɛ operation ɛtɔ so mmienu no so ɛhyehyɛ soɔ ɛwɔ ɛyɛ akantankyɛ bi mpɔtam hɔnom ɛhɔnom deɛ ɔmo kɔduruyɛ no abusua na sɛdeɛ ɔmo si asɛe nsuo ne adeɛ wɔ hɔnom no a mprempre ya no ɔmo kyerɛ sɛ wɔn ani abere dendendendenden ɛwɔ ɛyɛ apueyɛ ɛmantam hɔnom a wɔn a wonim na wonim na wɔn bɛso mu sɛ wodi gala wɔ nsuom anaasɛ yɛ kwaeɛ a yɛde ato hɔ sɛ yɛde gya ɛyɛ nkyirima no wodi gala ɛwɔ hɔnom no mmara ne so mu a ɛno bɛdiri nwono sɛdeɛ ɛteɛ na ɛfata afei yɛnkɔ ɛyɛ oti mantam krakye west mensene kuropɔn nim kura ɔfa ne sɛ okuma akura na wɔtwe wie yɛ mecha na no memenda na wo se mebeto dwa ɛkyerɛ sɛ subonto bi a ɛso nipa bɛ sɛ aduonu ana wɔ mɔkɔ ayie kwadane butume kɔ wiaseɛ akra mako edunum de kranananana ofiri mu yaya agyasasam no abusua besi na nya de wɔ masua wie kura aka ho bi amampani abɛde akyire his excellency obinfo mu okuni maami Jane nana opoku agyeman akopiem ɛwɔ kuroi mu asabrei abusua wɔn adehye ɛka ho bi nyina kwakwa ma mo yakɔ ɛne hyɛden na amanabɔ ne ɛkyerɛ sɛ abrama me kɔ no nyɛ ɔno nko a wɔne wɔsoafo ɔno ɛna hwe ɛkɔ ne aba ho ensam so owura Joseph Bukari nekpe eka ho bi afei director general a woda eyato renchemu aboafo adwumaku no ano eka ho bi mayor Dr. Kuyon anafe empenfo bebebe na eka ho a womo ekochia abusua na maame kasem no wode etu dwa se nyamenim ne de aba ne mo ya pa enti abusua nei ade kasiese pa to wani no wo mamo ya akọ ene hyeden na wo kọ no maame afa ne nsedo ne nedu dabi okuta Ghana sika no 200,000 Ghana cedis ne sika no 2 billion se abusua sabe wode se afri mu won somwen na wo ma ye ntotoye ne nyina won fa enye ebio emoni anwa mosquito net ne life jacket ya ebeboa momo makoni aba ho sem nsuo no so no atimi agina ye nyina ma me edeka ho na no wo se bri biara wo momo patam no se ko ba se wo mo tena so bontonim atwa ko ba bia won hwe ye se life jacket no be o ma de hia wo mo ebehye abra wo kasa ne sei an wo kirem de ti bi enda nyame ase ya na edin enso so wo ba enu den de ya ba asama ye betie no anya ya asam de na emom na ese ebisa ho se anamon ba na ebetu enti na ese ye ba na ebehwe se baby asam na esi no kra e wo hemfa enye da na ebaba se ene na ye campaign na de enwom ne asa ne ade eno mre wo ho na emom wo ye no wi a nipa na wo no omo ekekere man no so no oha ba na omum amane ba na aba inti abaya we de ntuma bebo mo de ano na nyina ya bebom na ya cheche ye ho ehwere na ya hwe nim se ye ko no sen menu amenesa oba be kan bebre eye nhyehyɛ a de ebe ya edan a oha de timiba to de bia obebo ho ban sen bibi timiba ya na esese ye share scheme life jacket ebi ana wote se me ka wunya nka o we ndi beto baby menhye ye besre pa ye pamuche o yenhye na awokwan a ebo nipa ho ban enti said am sister kan ya no say ensuo no so no you different kinds of transportation enti nka wo amoye trotro ena moye bobo ya ne ade wo nsuo so no ko bi betina mu a na ya hwɛ sɛ oshibi abusuafo ani ekwakotie ye eyomampani abedi akire Professor Jane Nana Opoku Agyeman ensam no asi yemfase de PC mfa mo fa John Entwibu si akon labo woni semufo pani a osone so ma yitimi ede eba ye yane amote yane wamframa mu eye metri da hine nana kwasi wusu ekyan menimi nuaba enoba afia aboajewa akora de aka ne yode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, heavy and Plaxmox mixture no malaria drona. Ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive.
ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no ene wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system strong da bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu nka o pharmacist na herbal shop FDA agye 1029Fm. Hey, opanyi. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne band combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any Naka, and so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me, I could chew akoton. How many students who? Na, and no cradi. What tip one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua po mudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer, magie drone di pa. Pavi Plasmox, and Hepa Plus nyina. A painful abato more manufo, and kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. At phone fra 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer, a mapobudra mapa. MDAG edweden krato ya. Medofopa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o na so me ko hospital me ko ye check up me pese mu se de me pedia akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie suade enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina.
Ofo me ma senti miense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online e wo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma obane nya abotre sua de se ne ono ape. Etosumie no, esan se ye online school ti. Awofo nse sika bebre entoto provisions ene niam a enkewo prospectus so te se sekan detergent prayer ene ne keka ho tuition fee per ena abetua etosumiensa akyerɛkyerɛfo a wɔ online SHS nyinaa ɛyɛ PhD doctorate ene MPhil holders nkoa ne ɛho hia ɔde besua adeɛ wɔ SHS online ɛyɛ laptop computer internet ɔpepa yɛ de sua adeɛ ɛna enkankan ahohyɛ so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 nama obani fa no ho nhyɛ mu nne yia na hwan kra no frɛ me sabria oh hello good evening bra kwame good evening Bipacho ye ton kwalendua twen we de nya me number mo na mo fa esumase enya amanfo numbers na mo frɛ won by heart e wa bra obuo biara anim no oh bra kwame wadwuma wo ye no ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu ebi ti sɛ wogye edin ne number bia ɔte nia wo ye no ebia emfa kwa mu sɛ wo company ɛyɛ kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho register wo Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omo asɛm a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuo mu asɛm ɛyɛ adia ehia na ɛfa obia ho kai sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adonu mubuhura ayeye ne na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opania wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden omo dia ene se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyense we kan say ayi ni na asɛm kam bo wo mu nyina ho ban ebibia yɛ tia ɛmo brofo enyanka papa wa yi bi Otec ma wo nyinkyire na dwuma no ntumpɔn na ɔmo so mfa abotre ɔdɔ ensɛm a ya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne ya na ya de kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmra wɔn wo mu obi anim ase ne mo yɛ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn mo ho efiri saa bre do hwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa obepie wɔ ne mu nyamo adom ne amen aja nyameshra amen me da body ase ona boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kyerɛ me nuanom a mu ba ne sɛ wukɔ awale abisa kwa misa na sɛ wukomu a Asem Beba Dabi wukɔ awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a
na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yenso da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ni sa bɔ me sa yam sɛ ɔre madwuma ma me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri ye no ayi papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watchu udani apanya me dani wo watchu ahomachi 5 na mere akɔchi apanya of na dem abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani Asem Beba Dabi nti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odi me de ne maka sɛ ɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de ɔyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na afei de na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abresi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama bi sa o sɛ ha me ne yesa ama wodi dan na rent na o ka kire me sɛ wo so ontinam na tam so ana wa ye den na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka sanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakɔ gidi yedi yakɔ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me na me koso me eba ma yedi ama me kyerɛ no asɔre na okɔye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitime kyerɛ no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kyerɛ na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia pa so fo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kyerɛ ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan enti wahu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpena a wahu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no ni do nyame ne sala ne me ma me a wadafo utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kuni ba awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e no kwa koto dwane abra be ma ntu koto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no no e na odi ntuma safom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na amenangi ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkra na me ko duru nkra na wabonte me ko duru ya na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo ene ne bossa pant naked do ye day ena me nya bo tre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropo ha o hu se be ma ne te ho ene ne bossa pant ne bibia naked
o srenku ama tres no so ne nima nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan nyina ne ono to ana wa bie kaka so sen kan so ne petina kan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne se na me hwe na me sa de to afide mi so to ki se dem ho sum ka ho na mi afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so so sore e gina ho na me bisa na question sa obeka che me so ya bunni o firi he o so firi bonchi ofiri wanchi na de na de oba dem hasisia no o se an oba no ya na danfo eno no be ejuma ana I say oba be gal na msi wa be gale ntu be gale no abonten ho gale ni ho ena dem hanso gale bia ni ha ena dem ha ena wugina manaji pan num ile jatabiribo ile Otec 1029 FM. When you mean Yanko Poto to Bonso, but they won't hear Rade. Oguni Trade and Pon, you are the man. And then Yanko Papa Nasasura. Ogumi Yami no Brian Suko. When Yami Yami, no one Yami. Among some Yami. Uto sona boya wacha sunyamia wenu wa FM ye jado wenu wa FM dasire ye papa wenu wa FM ane nyangu poni wenu wa FM ye jado wenu wa FM dasire ane nyami oya die ye radie wacha sunyamia wenu wa FM oduma kuma nyame usaye okay awiai odoma nkoma nyame ayeyie enka wodin na wiai odoma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema odin kronkron no arofo ne ade hye wiai yema yenho ha awiai yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia emfamra Otec 102.9 FM so ene eye wukuada ene ye da fofra atwedi ampototrobo nsu kwame basa yi adom wasane aye bio awiai yasa hia bio na ne dai ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom dwumadie da biara da se hia wa afidie yi so a yese ye de suade yese ye de kire ye ho nso ade enu nti na awiai a ye hia nokre moma yense ye ho se ye ba besuade ebrekro na mu ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live e won tentan ne so se wo ba ye social media platforms ahodo no so a ye stream show no live na wadama se wo ba so a eya ahye ma wunianum nya adesuane ade kire dwumadi e bintie na wonom enya bi nsonhwe ebrekro na mu na wie wadwe nkire bi a wo no
de betum ewo comment section ho amaye ye beje ye bekan no kama amobi biara nso ate wonka awiei oba yenuanom ewa amanone nso a wonom nso fa ye ndwumadie live awiei mu amo monitor show no edi free Spain ewo Be Love Radio so no ena awiei Nyankopon hira mo onye mo kese na ontutumu anamon fansiye afei mu amo United Kingdom mu na mo nso mo monitor show no ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio ena wie wonum nyina nso abo adem abiebiem dwumadie ni twagu afei Kings Radio eno de ni TV o Paris France abuchiman ni mu daache Hima Radio ewo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America mu mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena de Krobea jata mene wasan hia ewo afidie yi so a ye ba besom mabedwafo wa ha oba de achia me akwa ye jakra ohote sei Nyankopon adome ho ye pa na nso so adom me nso be ho odin ye de Nyankopon ase obini ni din ose dadom ye dayadom adom no an na akurakura ya de abeduru sampempen so yi yeah eja kwa me ho na me hye pa ene nso ye da foforo ene ye wukuada eduru sabre we yi a ensem gum na ensem bi nso si saa sebe utie bi de tu hofo ema eboa wa abrabom ene ye wo ye nuanom a onom nso abaso na nakwasi imo mehu se waba ahoma ne so ose nana ya Krobea Asante dwumadi amudie eye the best social program ever Nyankopon hira mo onya mo kese na wonkoso antutu one wabedwafo nso anamo emfansiye awiei ogoromensa mehu se wonsu firi asuo nwunu ton wonso aba bepiem ose akra ya Krobea Asante awiem ye na Nyankopon ase na nemene ajingo yenso ya boade mu hapa dwumadie ni yetie mo ena ye san so ehwemo na ya Krobea Asante Patrick Asawi ni owo na mehwe dwumadie no ewo UK Bremen Nyankopon tonkoso anya mo kese wate na wontutumu anamonsiye ena wie ye kam ho yaba ye nyina ye besuade na ye nyina ya kire ye ho nso ade ena si edu Benjamin ena o se hi nana ya Krobea wada meburu menso maba ahoma ne so bi na menso me ba betie mo menso me ba behwe mo me ba besuade no bi na menso maba bekire menso me ho ade na ye nyina ya ka bom ene Uta Muhammad ene o se akra ya Krobea Asante wada meburu ma menchi achi awe onu abedwafo nyina mo hote sei Nyankopon adom ye ho ye ene se Kobi Toronto G onu wo Jacobu Krofrom ene o se akra Krobea I'm really monitoring the show mene kwame ye nyina ya boade mu ha ene ye tie mo ena ye hwemo Nyankopon tonkoso nyamo kese na ontutu one wabedwafo nyina nso adamo emfa ensie good awiei wate mabedwafo nka ene ye wo enkomobo na ansana no se onipa dasani ofa ade adufo de a unya asem adufo de onipa dasani se wo beye biribia anamontio biribi biara ubeye mu no eya pebibi achi hunu ansana ubeye awaye enka tete no se ne yebeto ye nananom no onom kama yete ase se nipa ade biara a wo beye no ya apemu hunu nti na enka ne nananom kwa abisa se ye ya ye kasa yi ebi da so ye ebi nso nye so nipa no obetu anamon bi se bi adwuma bi ene wo ba beye okoko bi se akire adwuma nananom me ba beye nie opedi ehurufo odifo adwuma mi beye nie
adwumai monhwɛ akyire mame na menhwɛ sɛneɛ ne future teɛ ne yɛkɔ ho abisa obi kura wɔ hɔ no mo asɛbe ɔwɔ ne baba atiasefo asase yi so a na ɔkɔbisa akwadaa ne tiri so na wohunu sɛ akwadaa wɔ yi a waba wiase yi adeɛ sei sɛ ɛna ɔde nam nanso yɛmu sa yɛn ho sɛ saa asɛm a mekan ɛnɛ mmerɛ yi mu yɛyɛ bia na yɛnyɛ nti da biara no ensunsu aso bɔne bi etumi ba monhwɛ ɛyɛ asɛm a asie o owura yi ɛna akɔhyia abrantie bi ɛwɔ akwantuom ɛna wɔhwɛ krakye no nanim ɔsɛ owura yi sɛ ne w'anim tie yi deɛ woyɛ very innocent kyerɛ sɛ mehwɛ a wo huni asɛm mehwɛ a asɛmmɔne koraa mfata wo enti sɛ ne wotie nti mɛfa wo amoa di machi na wofiri hen na wɔsɛ o mefiri Kumasi kurodua yi mu wɔsɛ saa meka sɛ nso na atɔyɛ maa mu ɛna ɔnom wo wɔsɛ okay mɛfa wadi machi krakye yɛka yi adwuma ɔde owura yi adi n'akyi nkakra na wɔba da adwuma mpanyimfoɔ hɔ ɛna wɔka kyerɛ krakye sɛ okay ɛne ɛte saa deɛ a hwɛ wɔfese ha na me nso mekɔ adwuma mpanyimfoɔ hɔ na masa aba muntie o wɔnam akwantuo mu a na wɔnya akɔɔro baayɛ a ne nkurɔfoɔ bi a wakɔyɛ adwuma ma wɔn a wɔn de sika kɛseɛ ɛna ɛbrɛ no ɛna wɔn ka kyerɛ wɔwura yakɔ wakyi ne yɛsew ni hɔ na akwalaa na wode wakyi gya no yɛde ɔpepepe miɛnsa 3 billion yɛde agya no sɛ wɔmfa ma wo kyerɛ sɛ yɛbusaa sɛ wɔkɔ no wode wakyi gya hwan ɔse me no ɔde makyi gya ɔde n'akyi gya me saa bere a yɛde ma no onkwala nka yɛ no bi wɔ hɔ ɛntɛm ɛna oyi fon frɛ yɛ no obisa sɛ na hwan na me nkurɔfoɔ ɛbaa yɛ a wɔnom de 3 billion brɛ me no hwan ne yɛde gyaa no ɛna ɔbɔɔ nipa de di ɛyɛ nipa asomasi okay ɔfa fon na wafrɛ nipa asomasi na wabusa ne sɛ nkurɔfoɔ ne sɛ wɔde 3 billion abrɛw entie bi a akanso number nie gye fakoto mame kosi sɛ mefiri Kumasi aba no wɔfrɛ akwadaa no a ne fon na dum ɛdi ɛsan asɛm nie wafrɛ akwadaa no bio ne fon ne dum wafrɛ akwadaa no bio fon ɔsan san n'akyi ɔkɔkɔduru yɛmpa akwadaa yi akyira kwan yɛnam hanam sɛ fon yɛhu akwadaa no bi si saa bere yɛ a yɛkasa yi onim awerɛhɔ sɛm yɛka saa wura yi ɔno nso nim akwadaa no nkyi onim o deɛ onim a ne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ofiri Kumasi ɔwɔ innocent face enti sese ya no 3 billion wadum ne fon ɛde 3 billion no ɔde kɔ hwɛ enti sanka owura yi obisa krakye ne nkyi kɔhwɛ ne nkyi ɛna ɔpɛ hunu ya anyanyam bia enka saa asɛm wei ebesi ana adeɛ wei ɛkɔ so sɛ woba kuromu sɛ woba yɛmpɔtɛmo abaya bi okohyia ne wɔ kurom ɛna ɔde n'aba no abɛfa ne sɛ mepɛ ne nti owura wakɔhwɛ ne nti saa asɛm wasi sɛ yɛ a hwan na wokɔbɔ namaneɛ the fact sɛ waka kyerɛ wo sɛ mefiri twapiase no doesn't guarantee sɛ wokɔ ya na wode ebia ne funu na wode kɔ a wode kɔhyɛ na busua nsa wo mekɔhyia no wabɔnten mehwɛ n'anim a ne hodwo enti na meto nsa frɛ ne sɛ ɔmɛtena me nkyɛnkyerɛ sɛ wayɛ mɔbɔ no ɔda kagye tia oni baabi da asɛm bɛsi sɛ wotu anammɔn bi wogye nipa dasani a sɛbe aboa a yɛfrɛ no akɔkono wɔyɛ mmerɛmmerɛ akɔkono yɛ bɛtɛ utie me ba no deɛ ɔka maa me no a ɔse akɔkono bɛtɛ nanso ɔno ɛna ɔwe abɛ wɔbɛwe adɔ no na afei ayɛ pɛkyɛpɛkyɛ wahu sɛ ne ɛteɛ enti deɛ n'anim yɛ wo sɛ wei deɛ ɔyɛ good wei deɛ sɛneɛ n'anim tie bɔne mfata no saa nipa no ɛna hwehwɛ n'akyi ansa no ama na bɛn ho nyɛ saa asɛm bɛfa wase ɛna wie Krobea
masɛm ani ɔbaa de akyia me agra ye mode kasa yɛne nyame ase na yɛnkyia yɛtiefo akra on sɛ ewiase a yɛwɔ yi sɛ yɛnhwɛ enipa anim mfa mu natɛn sɛdeɛ yɛnhwɛ nipa anim mfa mu natɛn no saa nso ne yɛnhwɛ obi nso anim mfa enyi no nie ɛfiri sɛ obi wɔ hɔ a ne n'anim sakrɔma nanso na wɔnkyerɛ kokɔ obi nso anim sɛ nsa borɔ nanso ebia na ɔnom nsa nanso obi anim nsɛ nsa nom nanso so ɔnom nsa paa saa nso na obi anim nsa akrɔma nanso ɔkye nkokɔma paa nti wiase a yɛwɔ yi menhwɛ obi anim na mfa mu natɛn ɛfiri sɛ woyɛ saa woanhwɛ yi a wobɛyɛ mfomsoɔ wodi obi anim bɛgyina bia ɛnyɛ hɔ mmom ɛna ogyina na akomam nso wo nso wonhunu nti nipa bia wo ne bɛhyia bia na ma wadwen nya mienu sɛ nipa yi sɛ wanya bɔnefo a ɔbɛyɛ nipa papa nti sɛ wodwen we mienu dia bɛboa ma nipa bia wo ne bɛhyia no ɛbɛma wahunu kwan abɛso nante na afei die bɛsi bia na nya onwanwa ɛfiri sɛ wodi ka adwen sɛ wanya nipa papa obeye nipa bɔnefo enti wɔyɛ papa de wo kan ayɛ na bam wɔyɛ bɔne nso so ade wo kan ayɛ na bam ɛmfa wadwen ko gina sɛ nanim no nti ɔyɛ papa na akyire yi ɔkɔyɛ bɔne a ɛbɛyɛ ɔya dodo firi sɛ ɔbɛka sɛ nipa a media na menim sɛ sei no enti wo hyia nipa ama ne saa nneɛma yi mienu mfa ho ne sɛ de nanim teɛ ɔanyɛ papa a ɔbɛyɛ nipa bɔne fa saa hyɛ wadwen obi a bɛhyia ne bia ɛkɔba ne saa ɛto a ɛnyɛ nwanwa mo medase eburu arafo ne ade hye watima bedwafo nka enne mmayi ose good afternoon opanyin Krobea yae na awiai yenso yabɔ awura mu ha na adwumadie no yɛne wo nyina na makai imasha say Ashtown ukosimi ama mefo mienu bi a mutie ye paa no no last nje kono maami ajewa na frame tia na waka ho no ntina me boy Masha no won mienu ene tie pa wa Ashtown ho no ni anu hwa ya no mte kwan no eduru ha no wache adakora akoma wo mo say Hyper Plus ai maami ba ko afrimu ya me re fikura ai ye bomo ya mama ma ajewa sa na ye frɛ no ye momo ya ba no ba ko di yalo kwamra yalo na kwaku omu maame nyankopɔ na wotweda na omu sha eduru ha ebe ma ya tie ni akogya no wo ka ma ya me wura fie ya adwendwen nyankopɔ nkyekere abusua ne were ena destiny ena ɔse akra ya Krobea Asante awia yi menso meet ye wa ha Sakina place ahanso utie wo pa nyasem ketwa na omu se wo so do fufuo pa ndie nyasem ketwa watie bro awiai adofo ye won komo bi ebo na nyasem ketwa na kakra nie ye de abusua bi asem eba amonim ewa afidie yi so ebia obi beka se asem no yente ho hwi bio munya abotre na saa asem ne ho no eja no esuo 20 years ntokwa eni abegina no se ye pata eja no eso pa ya eja no se ne asi ada afa no edi abotre eni kasaya adwene wom ena ebetumi asolve enti after say ye show ni wie ye no na ye fiada ye split into two ema ne dwada ye ne ofa ba akuhyiae ne bnada ye ne ofa ba akuhyiae ene wukuai kura no ye san ne ofa ba akwasa ahia bio anuanom ne adofo enyasem ketua wu nanso ye wogidie wa arihyimu se enkakra ewurade nyankopɔn bɛboa yɛn ama enuoma enso aye kama eno ye baako mienu
asɛm bi nso ba yɛnimu a na no nso yɛ abusuasɛm ya ɔfaaseɛ ɛne enuaba ɛna enuabɛɛma ɛna anoda ɔfaaseɛ ɛna ɔmo ba yɛnimu na deɛ ɔmo de ba yɛ ne sɛ wɔnom wɔfa ɛwɔ amanɔne mekyerɛ burukyimam na wɔfa no firi aburukyimam aba Ghana man yi mu a sɛbesɛbe ɛyɛ yadeɛ ɛna ɔde aba yadeɛ a wɔde ba yɛ no de akɔ akɔsie ɛne sɛ na wɔdi nkan ne nuaba na tu anamɔ bi enti ne nuaba ne kɔ saa na montu a na yɛ kɔnfuo bi hɔ sɛ mo akae saa asɛm yi ɛma deɛ kɔba yɛ ne sɛ wayare abadeɛ a yama list ya saa list no sɛ busua mfa ama papa no ebewu adɔfoɔ saa asɛm no nso no nra yɛkan mpanimfoɔ bi ɛbaa so ɛma yɛyɛ ntotoyɛ bi ɔba de akyia me akra nra ɔpanyini bi a wɔyɛ nana tietia ne kyakyaa mu saa biribi nti umuni din mame ansa sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ deɛn na apie firi mu aba yo akra medase asɛm no yɛde tu dwa no nra biribi nti sɛ deɛ nyansi nti yɛmu ne din ɔkyeame bi a wodi mu paa etutu ne ntoma ɛwɔ asantema mu ha ɛbae ɔbae na asɛm tenten ne tietia nyinaa ne sɛ ɛyɛ onua ne saa kɔnfo na yɛka na asɛm no na wate asɛm no nti ɔba na wabetie mu yɛde ama ne bɔbɔ no na wɔhwɛ sɛ ne asɛm ne tie na ɔsɛ dabi asɛm no mesrɛ mu sɛ betumi di a momfa ma me na memfa me nan nsi asɛm no so enti sɛ mɛkɔ na me ne kɔnfo no akasa ɛne ɛso sɛ nka betumi a nka wɔmfrɛ no wɔ hɔ a na nka yɛnti bi ɔfrɛ ne de to speaker na asɛm no tintini tietia nyinaa ne sɛ asɛm no ɔhene no sɛ ɔkyeame ne sɛ wasom ɔbɛhwɛ ama bibi a wɔ hɔ bia ɔmayɛ wabra abusua no a na nka yɛagye wɔ mo adago mienu wɔba baako sika hwan ne nyinaa sɛ sikasɛm no ne bibia na ɔbɛbɔ agu ɔbɛgyinam ama amammerɛ ne amanneɛ no a ɛsɛ no ɔmayɛ na ɛde asomdwie aba abusua no ne kɔnfoɔ no ntɛm akora yɛsan sɛ yɛn nso so asomdwie ne yɛbota yɛ nti no yɛgye mu de ma ɛyɛ ɔkyeame no a ɔbaayɛ no de sɛ yɛgya mu de ama ne sɛ neɛ wɔne abusua no nkɔ na wɔn nkɔ kɔnfoɔ no na amammerɛ ne amanneɛ ɛsɛ no wɔn nkɔyɛ na wɔn wie a wɔn de ama ne bɔ no aba abɛto yɛ nim ti akora sɛ yɛ yi deɛ sei ɛna akosie okay enti nyankopɔn yɛ adom a kwasiada amammerɛ ne amane a ɛsɛ fata no ɔbɛkɔ akɔyɛ na ɔyɛ wie a ɛho asɛm no sɛne ɛteɛ no yɛbɛba na yɛbrifu mu sɛne yɛsii yɛ nyinaa ama mo nso maso ate bi nti ɛno nso ɛnhyɛ fridge mu na asɛm bi nso firi atwoma mponua aba yɛnim ɛwɔ afidie yi so asɛm no sɛbe sasɛm si a yɛwɔ baabi a enipa no ofiri ɛna yɛwɔ obi a ebi a asɛm no ɛfa ne so ɛba deɛ kɔba yɛ ne sɛ yɛsi akwadaa bi ɔne ɔpanyini akɔ wiram afei deɛ akɔ akɔsie ne sɛ yakohu sɛ akwadaa na wu ɛda galamsey amena mu na asɛm no baa saa no ɛne aduadua mu a kɔhunu sɛ akwadaa no wawie JSS ya ne secondary school kura ba wɔn bɛtotɔ ne mu kɔ 18th ne 17th yi yes sɛ akwadaa no ukɔ school na school mu ɛsɛ sɛ akwadaa ne kɔ a wankɔ ana wonya nkɔ ɔbɛkɔ ɛna ɔde akɔ akɔhyia saa akɔhyia wi na deɛ bɛɛ mu a ɛma asɛm yi emu dɔɔyɛ na sɛ yɛte aseɛ bi a ɛnyɛ yie ɛne sɛ akwadaa yɛsɛ watɔ nsuom kwan a wɔfa so a wotɔ mu deɛ ɛnkyerɛmu bɛba firi sɛ yɛyɛ a mene mo ka sɛ yɛwɔ abusua no bi ɛwɔ yɛnim ha na
wɔkyerɛ sɛ akwadaa no ne baabi atwa ɔtɔ nsuom nanso ne baabi atwa nkyerɛkyerɛmu a ɛba kyerɛ sɛ yɛsusu sɛ mpo baabi atwa no yɛde yɛn nsa wura hɔ yi biribi afiri akwadaa no nipadua mu ɛma yɛde asɛm no akɔ yɛsɛ sɛ ɛnka yɛyɛ posumotum na yɛkɔhwɛ hunu sɛ akwadaa yi sɛbesɛbe ɛyɛ nsuo ɛnɛ faa no anaasɛ ɛyɛ awudie bi ɛna obi adi no yɛsɛ abusua ne sɛ wɔmma kwan ɛmie yɛ posumotum kyerɛ sɛ nipa no a wɔne akwadaa ne kɔɔ wira mu no ɔyɛ busuani ɛna akwadaa yi nso yɛ nana enti sɛ kɔkɔba sɛ ebi aposumotum ba na hwehwɛmu ni mu no biribi foforɔ kɔkɔba a saa akra kyerɛ ɔne akwadaa ne kɔɔ wira mu no benya asɛm dabi nyini enti ɛhɔ no na ɛhwehwɛ yadwe enti yato nsa frɛ abusua no sɛ ɔnom mmra mɛma yɛ nkyerɛmu bi kyerɛ sɛ ɛwuo bi wɔ hɔ a sɛbe nipa wu a nkyerɛmu ampie ho a sɛbesɛbe ɛde asɛm ba hwɛ Ghana ha ɛnsɛm bi esisi obi tumi hyɛda pra nipa ku nipa etumi kreti scene ɛde hyɛ ebi si wɔ ahodwo ha ebi si bridge bi ase na abaya kama atea donko na yɛde bag ato ne nkyɛn yakuno ɛna yɛde no akunturu hɔ te sɛ deɛ wɔne bɛɛma da ayi ne bi deɛ agya kwa me wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ me na ano no ɛno bi ɛna yɛhyɛ da yi condom te sɛ deɛ ya yusu no ɛna yɛde ato abaya ne nkyɛn enti sɛ yɛ ahodwo area ɛna saa issue we yɛsi a wokɔkɔ hunu pɛ adwue bɛdi nkia ba atiri sɛ ɛne yɛ wɔyɛ ahyɛwo condom da ne ho yɛsan kyerɛ no style we ne koraa deɛ a ɛne yɛ ahyɛwo nanso nipa bɔnfo ne di na wu ɛne ahyɛ da criticize no enti ɛnɛ saa nkyerɛmu ne mmra na afei yɛnte yɛ ho ase abusua no monhwɛ ma me na menhu ɛnɛ Lindewen babe ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛna wie mechiachia wo nyankopɔn hyira wo ɔnyɛ okese na ontutu wo adamo nsiye bɔhyɛba me nso menie ɛna wie ye nyinaa yabɔ ade mu ha akora Krobea ye tie wo ɛna ye sign so hwɛ ɛna Sulemana Abdullahi mahu sɛ wo nso aba ahoma ne so nyankopɔn nyɛ okese na wo nhyira wo obe ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante ɛna me maame Auntie Alice wo tikim na Krobea ɔno nso mfa uni agrokra nyankopɔn hyira pa wate Krobea papa bi nyankopɔn nyɛ okese no ɔmɔ no abedwafo nyinaa nso ho ban entutumu anamɔ enso emfa ensiye na wie brothers nso mahu empatuam ofaboga mahu sɛ won so aba ahoma ne so empatuamfo ne wa ha ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante na wie empatuamfo yɛnso yɛ kan ho yɛ no nyinaa na ɛsom ɛwɔ afidie yi so Crispo wo de wo fufuo wɔse akora Krobea wie ma ha yɛnchiachia ne mo no abedwafo aba so ne fufuofo yɛnso yɛ monitor pa wate mate Seko City fo mahu sɛ mo nso aba ahoma ne so sekufo kwabnagena wo nso wo de sekufo aba beduru nyankopɔn hyira wo Ajete Caesar wɔse akora Krobea sese ma bepie Gabon oh okay wiai mechiachia oni abedwafo nyina mate esi awaya akora bone pa na Miss B mahu sɛ wo nso aba ɔse hello Nana Krobea yes dear Miss B ya me entonka ne ete onka che nyankopɔn so enye okese akwada no a ye kana semi ne maame ene ewura ya wo manim hai akwada Frederick ena sisi ye ya ye kase wafrim na free a akwada Frederick efrim no edien na wo ho edien na esiye edien na ebaaye good trim da yene na prempe oh Mati bro onsam na wa onza wa osre wa obesre opanyini o hote say
bra wanim o target ne microphone no why tifa wa no ben e homa me o de ne Frederick opanyini ba cho me nana no onana no na ye frɛ wo sei kwakus o kwanchi abo hobi kwakus Ewria kusewate Pacho yoda. Ye frɛ wo sei Pacho me den de Cecilia. Pacho. Cecilia de. Puom. Boama. Puom. Where di ni? Pacho Dagati. Okay. Oni akwada ne maame no. Me pacho ane. Oba no 18 years. Me pacho ane. Wa wie Jesus. Me pacho ane. Ni school aba. Me pacho. Onya school be. Me pacho onya nyina hini Akota secondary. Me pacho ane. Oh. Na wa ye wadwen se nka abem na to aso. Me pacho me de ma ye ma adwen se me ma akwala na to aso akọ school. Enka da ben wo mo ko. Ne by se anka 18 free and anka ebeba. Enti me nso mini kwanchi aboho no mu bi. Me wo oboase akiri no ho a. Eho na me wo. Enso so no me bae me ni akwala na kasa se be ya akwala no ebeko school. Ti me nso me free ho kora bae no. Me besene ekoi me san akọ ho no nti matoto ne niema bi kora anka me ma akwala na ye den. Akọ school. Na Asem we ya babisi. Kusewate. Pacho da. Kusewate. Pacho. Nyawo ne oba no na nete wo sa aboase akiri ho. Me pacho da bi. Na ade na wo aboase akiri na waja akwala no wo kwanche abo. Pacho ebra akwala no sabre no one ne nana ne wa ha. Me na me ne wo munyina na etie. Enti me free ehokọ oboase akiri ho no. Se me ko pepad. Enti bra me ko ye na akwala no so tworo wie ye no. Me sister nso so wo kotokuom enchenchemo so. Enti me sister de oni ho ba ne ma ne ba panyini no na minua be mai na omowo enchenchemo so ho no. Enti akwala no nso ko ho se wokọ na wakwa akodi pa kakra se be ya ne results no eba bia minya kakra so ne so a ono nso benya bia eden ede akọ. Enti sana Asem ne koyeye. Enti okọ nchenchem so no na nka de pa na nka oye na dwen so na oka kire so okọ akodi wo. Akwala ne de ebra wo kọ no me na meni ho na nso meteye no ni yesi wo koye gala ne bi ti me frɛ akwala na ka kire ne se gala ne de e ma ne nye bi ti me san firi ho esan bai na me be ka kire ne se ma ne nye gala ne bi enti wo jai gala no na wo nye gala ne bi ti no ka kire me se omo etwi mu abobo ya de sesa ennua enti eno no chi no ti me mfa ne se no onu nso twi abobo ya sesa nnua ne bi ana na odi wo mo ye na chi me pa cho na otwi bi me pa cha ne. Oh okay enti abobo ya atwie ni nnua adwuma ya mu ena odi akwa akọwi e pa cho eda akwala ne di wu ye ne die na enye eda ye de ye adwuma nti na nya abobo ya na odi kọ ye adwuma wo mo kwosisa nnua ne bi ne osene wo fa yi be ka kire ne se won kwosisa nnua yi na mo kọ ye nti wo bra akwala ne wu ye ne die dada me ni hobi enti mi nhunu asekire eye me nko hobi o krache wo hote sai ye frɛ wo sai me bacho me de ya boa onso de ani akoda no me bacho me wo fa no enti enawia yi me wo akoda no a wafiri mu no ne nana ba akọ wa ha ne maame wa ha na ne wo fa nom nipa no a one akoda ne nso ko wiram e ma sa incident ikosi ya no ono nso ya akoda ne wo fa ono nso wa ha good ene nana ona wo ye panyini maame nhya sie mfiri so ona na Frederick de yen yate ene se akoda no ne wo fa nom na akọ wiram
ɛna yakoku akwadaa no ɛne yakoto akwadaa no atwene nsuo mu ɛne yapai akwadaa ne baabi ayi bibi afiri ne nipadua mu yɛwieyɛ ne yɛto akwadaa ne twene nsuo mu ɛna akura ɛbɛn a ɛnkasa akura no ɛna yɛ first contact ɛsɛ yɛ contact no yɛ contact ɛne yɛtwam abɛkurom abɛbɔ amaneɛ yɛbɛbɔ amaneɛ wieyɛ no yakobo posifo amaneɛ posifo aba bɛfa mu no yɛde akwadaa no akoduru mɔkyere sɛbe deɛ yɛkɔkaa yɛ ne sɛ ensuo ɛna afa akwadaa no na nsuo afa akwadaa yi ensuo fa nipa a yɛhunu ɛna obi di ewu nso de hyɛ nsuo a yɛhunu yɛde yɛnsɛ mia akwadaa yi bɔ so a emogya na epuba aba afe deɛ yɛayɛ nhyehyɛeɛ sɛ nkabusua no yɛnyɛ posmoten na yɛmfa nhwehwɛ ade kodeɛ peeku akwadaa no na nhwehwɛmu bi wɔ hɔnom a aboa posifoɔ yɛsi abusua mo se ɛyɛ mo wɔfaase ɛne mo nana ne kɔ owira nim sɛ mo twetwetwene saa ɛbɛkɔ akɔfa asɛ mo aba nti yɛntwa so nti akwadaa no sɛbe so obi ne di ne bɔne edi ne wu a yɛma akwadaa ne ngu nkɔda wabra yɛmbusa asɛm bia mfa akwadaa ne wu ho nana wo onana ne wu no ɛbɛtɔ mo anim sɛn bra w'anim na kasa gu bibi ne mu mame good sɛne yɛwo ka no ɛyɛ nokorɛ ada no yɛ benada kwada makɔbɔ me koko kakra na mebaa fie nti mebaa fie a ne yɛma maduane kakra na medie nti mewɔ hɔ a na me nua maa no mmienu ne mewɔ faase ɛbaeɛ nti ɔmu baeɛ na ɔma sɛ ɔmakɔ afuom na ɔmakɔ sesa ɔmu nnua nti ɔmu de first one baa fie the second one no na ɔmu kɔ saa kɔɔyɛ nti ɔmu duru hɔ no na ɛnkoraa no ɔmu yɛ mmienu na ka wei no ho nkwadaa mmienu ɛna ka papa yi ho ɔmu sɛ ɔmu no mmienu no kɔdware nsuo no mu nti wɔ sɛ ɔmu wɔ nsuo no mu dware na ɔno kɔ a ɔfrɛ ɔmu sɛ ɔmu bɛsena no ɔmu nkɔ nti na wanya kɔ na no wɔyɛ kɔ nti wɔ hɔ a na baako no frɛ no sɛ ɔmu to nsuo no mu dware no baako no ɔmu mmienu no nyinaa na ne ɛdware nipa mmienu na ne ɛdware nsuo wan na ɛbɔ amaneɛ yi baako na wɔka ho no mepɛ sɛ mehu deɛ wɔbɔ amaneɛ yi kyerɛ wo deɛ wɔbɔ amaneɛ no wei no na ɛbɔ amaneɛ kyerɛ me sɛ deɛ ɔte hɔ nana no asɛm na wɔka kyerɛ me okay sɛ ɔmu mmienu no na baako no pie bɛka kyerɛ me sɛ wɔdware no ɔmu owie no a ɔno no pieɛ no wɔnom nsuo kakra nti baasa na niso brei no na ɔno no fɔ so pie to pie wie wanhu baako na ɔyɛ den ɔka ne ho no nti wɔmna na ɔmu mɛhwehwɛ no to wɔ so ɔfrɛ boys bi na ɔmu wɔ nkyɛn hɔ na ɔmu ba ɔmu bɛduru na ɔmu so ɔmu no nsuo adware nti na boys bi so ɛtwam ɛhɔ no yɛ mefa sɛ gala adwuma na ɔmu yɛ site kɛseɛ na ɔmu yɛ nti ɛhɔ no deɛ ɔmu adi kan yɛ a ɛhɔ no nsuo na te ani da hɔ paa to wɔ so hɔ na obiara boys na wɔ hɔ nyinaa ɔmu dwareɛ ɛna ɔmu nso so dware nti baa sɛ ɔmu no susu duru ɔmu so ɔmu nso so nim nsuo dware na boys bi na ɔso ɔmu saa kɔfrɛ ɔmu nti ɔmu no na baa yɛ a ɔmu bɛyii no nti ɔmu yii no wie na kyɛ sɛ wawu ɔmu sɛ na ɔsɛm kɛseɛsɛ deɛ ɛmɛɛ no mɛso mɛyɛ dɛn mɛwɔ fa so so ne ha ɛne memfrɛ no ne yɛmmɔ no maneɛ sɛ asɛm sɛ na ayɛ dɛn asie nti ne deɛ aduru no so ɔhɔ so wofrɛ a wonya no nɔf no ho a ɔno wɔ fa panyin ni wɔ sirem okay wofrɛ hɔ no a wonya no adeɛ so so ayɛsa ne yɛnkɔhwɛ yɛkɔduru hɔ so so ampaa akora no mayi no ato nsuo no ano a ɔda nsuo no ano na ne nan sɛ ɛgu nsuo no mu sɛ deɛ aduro no yɛnyɛ ntumi fa yɛnsa nkɔka because ayɛ aban asɛm gye sɛ yɛma mpanifoɔ ba na mu bɛhwɛ nti wɔkyɛ ama no koraa sɛ wafrɛ apolisifoɔ mu yɛ dɛn ɛɛba da no so ne nsuo pete nti yɛwɔ hɔ ampaa nsuo no mu apolisifoɔ no kɔmu nam nsuo mu saa ne baeɛ nti wɔm baa no bɛtwitwa wo biribiaa na m sɛ ne yɛmpagya ne yɛmfa nkɔ na yɛde rɔba kyekyerɛ no ɔmu a yɛpagya to abobɔ yɛ mu na ɔmu adeɛ ne mu ana yɛde kɔɔɛ na yɛde kɔtoo ɔkyerɛ nti adeɛ kyee a yɛde kɔmɔkyerɛ no wokɔɔ bi yɛ nyinaa yɛgyina hɔ bi okay nti adeɛ kyee a ɔmo sɛ yɛnsa mmara no na mebaa no mefrɛ me ɔfa sɛ sɛ ade no yɛakɔ akɔfa sɛ neɛ woka medi nka nka kyerɛ wɔ a wo sɛ yɛnkɔhwɛ ne yɛmfa no
they say police for no sin ne yen samra den enye say ba omo de omo adwuma no moye be papai no mo ho ade ko de de eku akoma na mo fa no mo asem say wono nso de yen fa sika nka ne de hye anteme kwa yen sra police for no so mbe ma ne kwan a omo nyina ya na de hye nti sa ade na say dia wo sra omo a ma omo fa sika nka no mo fa na ne de hye ma no no pene kurabre yesu ko ene de to police for no nim say asem say na papa no so aka ba omu de yese omu be ye omu hwehwe mu no ma ye omu adwuma se be ya da atia asem nti omu ho nkɔ kyere omu omu se dabi si dependent se dabi onde wonya na adwuma sa to onde obe paapai no ho ade ko de yere eku akola na se sika sem so no se me so me wo hoi me nibi ena nkora yi so omu nibi sika de be ye adwuma we ye nya efie nye to kwa be ne be fa so a ye be nya sa de ana omo so de omo pe omo adwuma yi enti papa ne se ono a be fa kan doctor ne sika obeji bi obefa ti duru han pa so doctor ne ba ne sa ye ne sa to papa ne ka si asem no aba ye ba be ye sa de no kan na so da bi on de aje ogina na ogina hwan na e kasa me wo fa na mu so mo fa ka wo ye aba ye papa na papa enti abaye papa se police fo ni mpo fa kama doctor be papa ya kwada na ya wonu de da bi ompene ade ana me sare to doctor nanim no sa wonu de sebe ya wonu de na ne da chi asemunti na wakofa doctor na yede aba wonu obeye na juma enti se abusuya na kade a na sa na tie de a wonu so no wontimi nka se ode se kan yede e ko kan kola no di mama na apresi for no ma sa de share much sata no mo fa duro kra nya de enkan emu ho na ntia se bia ya adwuma wie no ansa na mo de aduro e de eka ntimpani for na mo fra ya me wo ho no me bo mama ne me ko so sa na ti okay mien hwade bi na nei bra mo ko ya mu yi body no e de beto kokko so no na akwada no ne fa hin na etwa me mum de no kura pa di mo se na me kase na nsu oto nti woda nsu na no sa na ne nan gu nsu ne nan gu nsu na no na wo de roba eto nchensa ti we so ya mpegya na mfiri nsu no ma beto kokko so ansa na ye de ne roba na ye de echekere ho na omu epegya no to nchensa roba na ye de kata no ene de ba ene de be hye ayi mu to se me ka se wo mu pegya no me hu se atwa ne ba bi dia no ande no kra ne ma branyam ya odehye ye de da kohye mochire oduru mochire no de be ye bia no wo be inspect ansa na se ye de ne be hye mu kura ye de na hye wa anya inspection bia edu ha na me mfa se mochire fo no de mo fidie bi besi ho no mo epia na mo yi ne to so eno mo ne ko shem sada na nso na me kan no kra nso bu ye san ko si ho de na me ho ba bia ye titriti me ya me ho hwe kra nyeye me ya me ho hwe kra nyeye eno mo de no ko eno mo de she afidie mo chire man bi presse no e me mo je puba ya sen ko no mo de na me ne dem ho ote se betumi abade a nye owura dem ho no na bia betumi aka se bia ote presse e ma ba mi mo mete ba mi amani se de ma mfa nko sabe memete hai papai emfie aduonum ni akire na menamoyi aduonum nso ani minimu mfie a wadie de nanso ye nyina ye nim se ye wo nkura kase mu ni nkuro nketua mu no se nsuo fa wo bia de beye bia enioma bi ye nsenkyere ne etumi daadie ma ye hunu se we die ye nsuo we die nye nsuo wo nana ne de no se ye ensuo fa wo bia ensuo ne emia ye hunu ne moja ba na wote ye no anka bibia anso ankyere wadwene eka bibi kyerɛ me se nya de ne de na se ma ye nya ne sa de na meka bibi wo hɔ abusua no especially nana no onima mumunnim enti no ama kwan bra posifo kora ofai say he who requests for autopsy must provide enti yenye no bibi wo hɔ na nanim a mumunnim enti na still woda so gina se oma kwan na na se be fa so no ni ha o no fo no ha timi ntimi nka se wonim bibi ono de wo sese no waka ba won ka se wonim bibi wo ho se woni ha
akora na okoe no ene nim de si ya ankasa okay pacho mama yeboa pagya mu kakra mame mama krache na metena se abaya kusawate kuse krache ye wunu ankasa me pachane mame ko papa ko me pachane okay mesremo atiefo mu anidie de sese okata no na wakata especially baby a nude ewo no na wakata enti patio bra na yefa akwada no afri baby a alleged ensuo no fa no patio kutwa emfonyini no bai na ohwe emfonyini no a me de be kire mo akwada 18 years ye tam kura yesusa oba twapiase a ye frensuo bi rowro enti rowro no baabi a rowro da bi aye so enti ye wo rowro so okọ oboase ne mpotamu a rowro so wo ho na sa rowro nsuo yi a mekan me wofa baako ye frɛ ne kwame antwi eno ye frɛ ne kwantwi kwame antwi ni aye ne kwantwi okay enti sa kwantwi oye me wofa kwame awie mechi a me bodi na aka asem ono nso ko kreti a certain section of asuo rowro ema ho ne beye to very tutomable se me ka se bibi ye tutomable a e kire se ututom dware mu a eyeye English na me kire ono English na me kire ono no enkra we dia mamo mfa ntwe BC but we ye time no de edi tire BC ni bia ensuo no beye tutomable enti e beye tutomable ni nti no mu hu se ye kwantwi ene be creative accession ni nti no na ye asuo wuro nanso ne efre nsuo no kwantwi no me say free class wine eba bedru pieces first nko ana na medie enti se me ko school ni abobo na me di first ya se me somrikam free primary school mu ho twapia se RC primary school a me di mrika ni me school atade nyina na ma be huri me ho ato kwantwim tu sabre kura na misa asem we ya make de si asem so mesramo minim die nti ameka sei e ma ne nya odepi ma ne nsue wa we tie de meka ha besi so no na me de school uniform abai die di mrika no ma betom twon na me namfonom wo mo abegina ho na se wo mo mame fans muntie e ho no ne ye hye ebia suku atade wa hye suku atade na usuro se fa abraminta abebo wa wo woro na ka wo supporter sa tam ne ye hye supporter enti wo de supporter do na wo di tutonsuo ni mu but in this instance krachi a wo mfie du nwotwe ene ni nuanom na akọ mu no wo dware a wawro ne hu nyina edware sebe kote don mesremeka ya enwini nyina gu ho 18 years okodware nsuo mo moma memfa emfonyini edikan enkyeremo awura kusa ate opa menhwe bi kusa wate kusa fato so mame kwadwo ahano wable ani no kakra ejataba wa beyi ayi na ankasa fa kyereme oba de achi ame be kyerɛ ayi no mame na mihu ahano emrantia no ewo ha krachi we ne gina ho no ma hu no ogina mbi no obo ama ya bie ayi ni mu Robert ntum ni mu yeah analysis of the picture o she enfo de enfonyini no bra na behwe bi o she enfonyini no a ensuo no ye woni mienu no a ye wo no baako da kire na baako da animu na ye wo pampim bi e wo mfimfini ye saa na tie na bia okay enti eche nsuo no ni mienu ntem eye galamsefu amana na
usimu kwa uhu se ase aboa wom kyerɛ sɛ krachi ya wo hyɛ rain jacket no a tuntum no ogina hoi ɔno no tumi sɛ ogina nsuo ni mu but emu no saa ɛno ɔno mu gina ho odi ɔba de akyi amede na ohunu kɔde ohunu na se sia de me hunu sɛ enipa bi gyinagyina aboa bi so sisia yi de saa na me hunu ɛna wɔn de rubber yi tuntum bi akyekyere bibi ɛna kuta wɔn na ɛno akyi na metu mani a me hunu sɛ owura baako wɔhyɛ atade a yɛde emenamafoɔ de kata wɔn mu ti a ayɛ sɛ kyei na metu mani hwɛ akyire hɔ nso ntentensoɔ no a nsuo na no hɔ no koraa na hɔ na aboɔ bi wɔ hɔ aboɔ no so bi na wɔda ɛhɔ na owura bi da ayeya saa na ɛdeɛ wɔn hyɛ hwee ɛna wɔsam ne na ɛna wɔn atwa haban ɛde agu sɛbe baabi a ne bɛrima ɛwɔ no ɛna sisi a mehu sɛ mehu nim mfoni a etwa kyerɛ me sisi a okay mfoni na ɛtɔ mienu aposifoɔ gyinagyina hɔ krachi on the so body ni mu bi wɔ hɔ ankasa ɔno ɔyɛ visible wɔ mpa mehu no wɔ hɔ fa de ɛtɔ mienu no ɛbra me say kata sensitive part kata sensitive part to me kata the sensitive part use the Otec logo to be there Fabia ho and the English now but too much about the me more sociology English I ensure na ye to tomabo me kan omo no me twa wo ensuo nso abo mu nsuo ni mu de abo mu ni bia de abo mu ni bia enti first picture no de da so first picture no da so na krachi a ono na eye wo fa na wo de akwada yi ekọ wirem e ma asasem we kosi ye no awura wo oba no wakọ akọhwe no omo kyere ho ontimi me pacho dem bi ontimi nkọhwe enti wo de ufiri buase achi ho ne ba ye no ne de na akohyem me ba ne kola na wo ho na wo ne kasa se bia mobile phone so ana bibi pacho me ne kasa 3 days time 3 days time si ade chin ya me yese kan na no kwasi ade nka meba ti ne branda en yesi asem ni si ye but enam se ba bia ye wo no ye wo numero so oh okay ti ho no network ni ho ti so ko pe ba bi no agina ye ko ti me so se nam sa ni nti no si ye no that very day ne die man ti na de chin ye na bofu obefa me firi eye mesa ba oso hono mebusa wo oba de achi ame the second photo chire mu chire me second photo akra sabire so me hunu se enipa miensa omo de rubber se ho na omo pagya enipa bi a onhye atade na woda ho no de ne to rubber na omo de ase ho no so sabire de omo de no ato so a ato se ombe chichire no na me hunu mama krachi we ntina we so di aposifo mienu enso gina me bonkum so a ono mo ewo ho o play very vital role o ya de o play very vital role free say wo hwe mfonyini na o ye very visible ewo mfonyini ni mu bra ye koduru ho bra ye yi ye de ne beto ba bibi asabo wo ho do bra ye tam no de na to police for robber ne so nyina no ono kura na aso ne nsa na ato ayaya no eyo ono na asom na yaka ne nan no abɔ ho ene yede no eto ho owura wo ho te sei bra wanim na kasa de ma wo wudi de sei ipacho midindi pom Godfred pom Godfred uni abani ipacho ani oh Godfred okay what de ye hunu wo mfonyini ni mu pa say yawa me pacho ani enti wo kura na wo so ne nsa ne nsai ma ye de ne to rubber ne so hono me pacho ani we ye yini free hin wo nsuo ni mu me pacho asem ni si ye ne de na mini ho aha to bo ansa me pese me hunu ba bi a
ye yi ni fi ana ye yi na free ensuo na anka se mu de na beto sa abo we so de na uni ho na uni ho okay afa mi enhwe examination of the body what dey say na wo so ni mu saa no na je say wo ben body ne pa wo hu de wo body ne ho me pa cho body no me dru ye no me ben body no pa so ndi na ne ha kakra na atwa like ebia obi a watobo ama na twa ene ne hasi ni tri ho sei no ha ne mama so sei so ho twitwi ena ne mfi mu sei na twa ho so twitwa kakra na ho twitwa kakra e ba cho ani sa na hu ye ba cho sa na me hu ye sa bre no na ne ntade we e ba cho omo frɛ ma me kɔ ende na odadaja so nti me kɔ no se body no obi ani ho na ai kromofo no so me na misafiri ho no ko bo kromofo amane na me pa cho twa aban e de be kata akura so me enhwa de bi pom wo eye dan na wo te sa wu we kura e ba cho na me wafuom aha ana menu ai frɛ me e wo kwanchi abo ho kwanchi abo aha so nti wasi me nhia no fie ana me se adan means what afre me na we ya tai ye me rough bisa no so nti na me say asembe no se me share ne fie si ha so na mma me so ntiapo na minim say wo demand this guy asende ama me so ndi be 2 minutes no asa frɛ Otec 1029Fm na me frɛ ana me receive call na me bisa say ahen for asembe ana wo say wo hia me fie si ha ba bia na me so me woro na emu twe so nti me rashi eduru fie so ndi meduru fie no se mo fa so no watonsuo so nti e ma me de ahokeka e ko hono so nti me ko duru yen so na e no kure na kura no so wadansuo mu a donfo adoma yi akura no ato abo no so ana me ko e ko hunu yi hwan no ne be yi ne to abo de so me ko e ne de no ma yi no ma mfa mani ahunu se asimasi ana so benten ote se kwanchi abofo ne be yi no me pa cho da bi o mu se ayi galamsey site fo ne bi na eyi no ifri nsuo no mu wa o mu complain se ho no ba bi wo mu wa pa ba ma me ana ma de to mintu mantimi ansi man cheke anwe o mu ka kire wo se akwada na ne call se wo kodware mu ana so oni obi ne call se wo kodware mu o mu ye nipa miensa na o mu nam so ndi o mu no complain ai omo asema omo kirekire mu nste omo so omo ko fa nua ana omo ba ana omo ho aye fin na omo so omo si ahohoro omo si adware mbi so nti ene ko fa asa semwe de bai o de emesa ba oso nya botre bo me enioma bi wo ho a oho asemi enhwehwemu bebree wom bada ye me ya se akora ne na na ye Cecilia papa se ompene ma ye mpapa ye mu no ye wa abusia bia ne na mamre nanso eduru ba bia ye wo exceptions circumstances are a surround the BB. Circumstances are a surround the BB. Emma ebia se me wa mamre ana amane ebi kura na ye yito nchen eye BB. Mete ha yi se me to me kon na sebe me frim na me fi amamre se ye mfa me nhye fridge mu a yesie me nanso se bibi ne kosi ye behia nhwehwemu a yedemi bechem sabi yenu no muslimifo say yemfo mo nhye fridge mu enso ye wo biaya ye de body to se bia obi awu na ebia nye ne ya na ye betumi akosie no ye bekwa akosie the next day ana say whatever ebi wo konfa no che Dr. Dawood ni free mu na ma mi hu saa de no hono se yakora se be ya bibi boni bia nto emu no enti ye wo exceptions e wo niomam this instance
die asie nie mo kyere ho po mo ko bi na wugina ho ye de ni hyem nyina die na mo kyere man ne kaaye nti mo kyere man ne se nsuo ne efa no ana me se ye ko ye ne de no oda nsuo mu ano ne pija no police fo be ma kwan mo kyere man ni busa ase enti nsuo ne fa no mo kyere man ni bisai se enti nsuo ne fa no ana me se me de me ni hobi ba ye ne de oda nsuo abobo no na police fo be ma kwan me fa amu asem we mi busa o fa oso won de na onyina ho ba wote mo kyere man de ne nsa si ememogya pu ba yanka wantwe no ho anka egu ne ho me pa cho de nsa si wodi ti ni yam sei ana moja na epu ba e ba dodo me ba dodo kakra oto nsuo mo yesi nsuo ne fa no akra no ono ankasa ne body ote ase no onwu ye do momfa ntosoma omunhu na momfa nsiesie manager mfama me akra ni nie osana akra ni nie akra na sese ye kan ya sinsuo afa no hwan na wo MC aho ono na yɛde ne mfonyini ato so no ɔhyɛ ne JHS ataadeɛ ɛna ɔda so wewawu we ase ɔho asɛm si but asɛm bi wɔ hɔ a esi a ɛya asɛm bi wɔ hɔ a esi a ɛya okay ɔfa na wɔne akwala de kɔ wiram na ankasa nsa ɔfa ne nso wɔ ha krache asɛm isi yɛ no wadwane afiri kwankye aboda me pa cho Dabi sɛ na wuni hɔ esi wo firi hɔ me pa cho de tie ne sɛ ɛyɛ ane ana Dabi esi wo firi hɔ Dabi nti asɛm ni si yɛ no umfiri kwankye aboda ensan returning asɛm ni si yɛ ndie ɛyɛ nkyɛnkyɛm so ana me wɔ ɛyɛ adwuma me ne me master na wɔ hɔ no ba sisi no me ne me wife na ɛte ɛwɔ nkyɛnkyɛm so hɔ a enti asɛm ni si umfiri nkyɛnkyɛm so asɛm ni si yɛ no ɛda na asɛm ni si yɛ na ankasa no ansa na yɛde amu ne kɔ mɔkyere no me ba bɛda kwankye abo me bɛda hɔ no ma ade kyen nti ade kyen yɛ na kyerɛ sɛ ato sikasɛm nti na ɔsɛ mesan kɔ baabi a meyɛ adwuma no na me so mesan kɔ pɛ mmoa kakra ɛfiri hɔ ba ɛna mede kɔ hɔ nom ɛsan kɔ pɛ mmoa kɔ back to nkyɛnkyɛm so wokɔdi how many days ansa na wosan ba back to that day na mekɔ nkyɛnkyɛm so no ade kyen yɛ ne yɛsan ba police station hɔ nom nti yɛsan yɛda ade kyen yɛ na yɛsan ba police station hɔ ɛna yɛsan kɔ kwankye abo that day na okay mama me eni enkomo a edika nwie na afei ɔno na ɔne akwadaa no epieye na ɔnkyerɛ yɛn side of the story ɔno ne nso de na yɛntie obia wɔ kwane a ɔkra ne nyame wayade papa soja de wayade obia wɔ kwane a ɔkra ne nyankopɔn sɛ ọba ọbɛsa ba ne nkyɛn na ọba ne nkyɛn a kwan a ọbɛfa so a ọbɛbanie ɛno no ɛyɛ hintasɛm wo nipa dasani unnim ɛyɛ hintasɛm bɛma woyɛ dɛ wo na metwɛn wo ɛyɛ hintasɛm ɛyɛ wo nipa dasani no ɔdoma nkoma no ɔno nkoa ne nim saa deɛ no wobɛba asase so wobɛba abɛdi nnasɛi wɔ asase so ni nyina wo kra o ansa no aba asase so enti moma mini me nkomo edikan me wi a mebusa kra kye na no asem awia yi Sechedumase Rural Bank PLC empanyimfo abeka mensa ewo afidie yi so bibia ye sikasem
usika asɛm nso bɛgyina yi a ɛgyina deɛ ɔde ahyɛ de nsa ɔno na obɛtumi aboa wo atoto usika asɛm yiye ɛde ama wo da bia meka kyerɛ mo sɛ amanfoɔ anyinya yadeɛ dedɛdadɛm kyerɛ sɛ ɔno deɛ onsika kokɔkokɔ meayɛ bi a hwirim yɛde adwane bi nso agu ɛne wɔnnɛ saa bere maka ne sɛ wɔ bi sɛbesɛbe na akoma ɛte ɛbɛte wabrɛ wayɛ adwuma tumi anya sika kakra na ade akɔto baabi na afei deɛ foin yɛka wɔn sɛ yɛbɛtua sei na ma bɛtua sei na sɛ kyɛduma se fo nte saa na banki a afi apem ahankono aduɔwɔtwe na ntiete ɛna banki bae mfinhyia aduanan num ɛna banki yɛdi wonte ne ho asɛmɔne saa banki we wunyini ni a ho abio na abɛgyina di wunyini ni ho abio na abɛgyina di na ano maami bi frɛ me ɔsena na yɛ Krobea Asante me sie no wɔse sɛ kyɛduma se rural bank ya a woka wɔn ho asɛm no me nso makɔ biem account o nam sɛ mo piafo wɔse adwuma yɛfo no wɔn anim te saa nam sɛ ɔmo anim te pa yɛ nya asɛm ketwa na sika Krobea wo kwagye bosea ne yɛsan ma wo adwene mu miemu ye mia wadwene mu ma wo sɛ metɔn adeɛ sei wɔ kwan ho deɛ na atɔn ebi a metɔn bed sheet ana metɔn towel ɔmse okay yɛnkɔhwɛ yɛhwɛ yɛ no bisia yɛ a wo bɛgyi oni ato susu akyɛ yɛ ma bisia sei na emum wɔ hai sɛ ayɛ kwan ho sei no enka de saa adeɛ wei a na adeɛ wei ka ho bi a enka bɛbɔ hwɛ wɔn mu mia wadwene mu sɛ bɛyɛ a wo betumi na sika no ɛso aba mfasoɔ ɛde ama wo umpe wei na apɛde ebio ɛnɛ manager wɔ ha manager adwoa yɛgwa miami nua ba owura Prince Agyemai ɛne owura Steven Sefa ɔno nso ɛwɔ ha bi ɛmpanyimfo me ma mo akɔ abebro na mumpomu very good yɛde Nyankopɔn ase ɛnɛ nso ɔde mo aba bɛka yɛnsa bio ladies first ɛnɛ manager fa yɛwura sɛkyɛduma se wura bank mu kakra ka biribi wɔ bank ne ho kakra na fa kyerɛ me bia ɛnɛ yɛ first time kra na Krobea ne manager hyia yɛ me nso meetie ka biribi kakra fa bank ne ho kyerɛ me ansa na mabusa wo nsɛm wo ampɛsɛ bisa wo yo akra me da se mɛkyia wo atiefoɔ ne wahwɛfofoɔ nyinaa yɛma obia good afternoon na yɛkyia nsoso ne yɛkyia sɛkyɛduma se customers foɔ nsoso nyinaa yɛkyia wɔ bibia wɔn wɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛ yɛ nyinaa no yɛkyia wɔn si yɛka sɛkyɛduma se rural bank PLC a ɛba Asante man mu ha anaasɛ ɔba ɔman Ghana mu ha no mo 1980 enie yɛba yɛdi 45 good years yɛbanga ɛba yɛ ho ma asɛm bia da yɛ ho ntɔɔkyema wonte sɛ yɛn customers bi di yɛn akɔgyina baabi sɛ sɛkyɛduma se rural bank yɛbu nafa so sɛkyɛduma se rural bank ɛnte saa yɛba 45 good years ne sɛ yɛ amedi ka ɛka yɛn no yɛbie 8 branches and 3 mobilization centers before say Bank of Ghana ebema wakonya amoa bie nkrabata ni bikra aka bank branches na wo no na enye easy na chese wo ye no kwafo we enye customer sika na wodi ye wodi di wudwuma na se ye na nkasa ne ye boye ho emodern na 8 branches ni 3 mobilization centers yi so na etwe ye ho ehia wo Asante mem ha ya na yedi yen ejuma sɛkyɛduma se rural bank ya wo products bebrebe ya wo ordinary savings account ordinary current account ya wo corporate account eno no bank bi wo ho no na wodi wo sika kwoto ho no na wo wodi akwoto wo kra no ni esa etetew enti no ento se wo onko jiwu sika na sika na sa na sika na ya tetewa wa wo nko ho enso su sika no asa free account nim sɛkyɛduma se rural bank entesa ye wo me badaache ye wo savings ye wo susu account na afen so krampo no ye product ni bi in case se wo wa yie ana say
a social gathering memfa ne say bia wo ware anase se wo di birthday anase se usika enso honma e bia dwumadie bia wo di a woto nsafre ni padom no okay se Chadumasi Rural Bank ye wo ho say ye beje wa etu good ede owura prince ye ma memra wo so na sene manager ebie bank no ani e de akere yense no yenhwe services any products a se Chadumasi Rural Bank ankasa wo ya me ba kwa menim se no nam de me ho behiem yo Krobea me dase good chankoma watifo na afin so se Chadumasi Rural Bank adwumayefo nyina ne mpanyifo mu daya no okay your product and services the bebre me pensem wo services no afa no services ye render ewo ya soye and also any of your branches services ye render wo ho ye wo Western Union transfers so be send you free amano ne obetimi akọ any of your branches na wako isika no kama eno na nchen so ye mumu transfers ewo ya soye ye mumu transfers ewo ya soye afin so yesa yemfa say Ghana Pay ewo ye ho yesa interbank transfer say bia o send this fees such Chadumasi Rural Bank akọ any of the commercial banks na nya ye bi ewo ya so ye good and also nanchen products ye render wo ya so ye so ebi so ne say ye wo loans say na managers kan ye wo loans ewo ya so ye ma smart loans eno ye loans ye de ma Oma iti omo kafa controller and accountant general okay ye work ya force so alone wo ho se na scan ye ofunu ana social loans e wo ya so ye wo microfinance loans susu loans e ma bodwa for eno so eno no kire me mu yie kakra okay susu loans no ye on wo fa ko emfa ne say on timi mba ya so ye ene emedi dwuma ye nkrofo ko ekwaji sika de biara okay enti no ye hwe wa hoden na ye hwe sika bebo na ye ma sa sika no enti no on san ha ho emba ya so ye so bia obetua se na ye nkrofo ko abonten ekwaji sika no saa na obefa so ye den etua loan na ye den amayen eno so na nche no ye group loan ye ma me no ma omo igwadifo bodwa fo no ometima ka omo habo nipa miensa enna enum ometima ka omo habo na aba ya soye so omo ka omo humum adwadifo no sa pepepe omo ya soye na omo beje bosia friend group loans no okay good ejaje manie ye kan obi tie na obi asem a wo ka ne se me wo sika bi eda me ho me pe bibi e de awuram se be ya menya mfaso wo so obe recommended dia na ama me wo se Chadumasi Rural Bank PLC okay Mr. Krobea me da say investment okay sika no se ba be da ho obi be kan me de me sika beto bank wada ho a me nya mfaso bia wo so fabra sa Chadumasi okay ye de be investment amount o sika no en na ho en hye kwa ebe mle be so bosome miensa bosome nsia anasa afe ana apena ubitimi obaba na onsa account even savings account kra no ye interest was ye kese say bia obi abebie savings account normal savings na wo to ne kakra wonya kakra bia da betum no kra no bosome bia e be san ma interest e wo ho into usika da ye ho a ena ho kwa ye nte wo hwe so wo ho say savings any susu ye nte wo hwe wo ho na emum say special savings a usanya interest na de wo pe ne kese mu dia fa be bra ye be fixed deposit edi amount bosome miensa ensi hu ne say kutu ene kakraka awoje wade wow manager kire ye fa ye wuram miaya ye mfa na ye be hu se Chadumasi Rural Bank ntem na ene ye de ye ho abebobo yo Krobea me da say in branches no 8 branches na 3 mobilization centers yawo Chadumasi ankasa market wo edwanim Chadumasi market e hon money ye head office ewo ene ye branch ba konso so esa ewo ho ene ye wo adwura GPRTU for building na ankasa mu ene ye wo Kenya ase kwabiri Kenya ase ha ye wo eme ne na edi nhwe ni mu anase abrosan na ase woka abrosan na ase a obia be kire baby ase Chadumasi Rural Bank ewo ene ewo angunaga nso so ye wo dwom hono mo na ye wo market wo
eye je ne dwom ho no mo ne traditional market on mo na ankasa na ye wo aboabo nso so ye ben post office no ne ye waterfo nso so ne ye ne mofra tro anasa club 600 ena edi nhwe animu na bompata nso so no a eye edum ye wo box fm echiri ho no mo na Moshi Zongo ye wo second station ho na about 3 mobilization centers nso so na ye wo enyinesu no eye edra secheduma se municipality ene ye wo chechere efija kwabre north ene ye wo edudwan eno so wo mampon municipal intinasa branches we na secheduma se rural bank ye wo ayendi enjumadie. Okay, se bibi kire me so me pese me ne mo kasa adam pese me busa bibi e fa mo ho a ma me mo numbers a me frɛ. Your numbers ni is 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 24. Okay, Arafonti Sechedumasi Rural Bank PLC and Komoba ye boy e hu hia me so me ye adwuma wura madwuma ye fue mama wonum table top wa che metumi de wo ma fa Sechedumasi Rural Bank ana Prince yo Krobea we ye adwuma wura na utia ogobekeska e fato table top a Sechedumasi Rural Bank ye ho se ye besesa sa system na free ho amount ebeba wasoye on ha ho mba ho ana on so we kesi nyina mba yasoye da bi yankasa ye betu na mo aba ona ase wow you be account ama on nyina ene adwuma na nkasa se ne be ya bosumi bia no obetimi ya den eti o maka afa Sechedumasi Rural Bank na no na mfa so be ne wo so de bebre kwa discourage table top payers no discourage wo mama me fa so de bebre kwa fa so a edikan wo so ne se yemfa ne say yetua oka 30th of every month yedube bosumi 15th say na 15th of October e be emergency biaba book heaven so say dia dia wo unsa so shaba when you abre e be encry school fees bibi o bayare unhia ska kakra dia support ye ho se be ma salary advance eno yemfa so ba ko nya o say salary fa ye ho no ma salary advance obetimi abeji sesika no ede koye de person de ansampo na o salary na eden abetom eno nanche no so sa akonya se ma loan okay yes ma loan kama person bia ohia bia e bia o de koye personal na bibia ohia se o de ye bia no eno so ho enso fa so ba ko e wo se e wo ho abra osika e fa Sechedumasi Rural Bank na se o salary e fa ya so ye no fa so ba ko sa benya e wo e ho no so eno no okay sefa wo de na be ka kire ye ni ayetie na ye mebie ya account wo Sechedumasi Rural Bank de na be ka kire wo no ni Krobea me da ase de me ka kire yetiefu nyina asanteman and beyond obi ane se Otec 1029 Sechedumasi Rural Bank ye ho ma sure ayi ba kwa na me ka fa loan ho kra no de sa ye kra ne se ye nsure so adwuma be koso bank bi wo ha ni ye tatawo na wantimi entua ye de na wodi kaka ba ko si ye hwe so adwuma no be koso se na ebe ya wo begia wo betimi atua ni ye na betimi asa ba dai abaje foforo enti ye nkwa ne bank ye bompa ya ma so adwuma be koso enti unni account ye ho a yesre sure try so beba sure untimi ma afre yen baby a obi a na obedi dwuma dia dia be ka ho ba kokora Krobea me ka ho aka ho asem ne se usika no kora da wa sei bank kokora ya de hia so account na nya aba wankasa ya mobile banking aba utimi usika wo phone so magic number no utimi usika wo phone so wa utimi de e flow of phone so de to so utimi transfer sika de mo obi a any bank wow inti ama bank na style more easier wow we accessible everywhere en hia so wo ye honko a baby a wo Ghana ha baby a wo de bi account no wonya bi nko awie de a doing transaction with us there easy obi se wo aburuchire obetumi abia account ne modi nkita ho de hia ye ne se account no bebie no
si etimi bie ma wie de ba bia obi ana me kan no utimi transfer sika ebitimi de abeto account no. Very good. Manager there na abeka twa to akere woni eti. Krobea ni ameka twa to ne se ene ye ntena honomo emfa sika ento dem. Sure. Akronfo be ba be wia. Ehia wo ho. Akronfo wo ho. Enti ye me ye ni ada hoi ni ye me ye ni ada ho se banga ebeboa yen. Yen yi edie mu. De bema yen etu mpon ewo abrabo mu. Enti no make say na no afa Ghana card, wo passport pictures, na utility bill, say water bill, and also light bill. Na wo de akọ any of our branches, and also number na mi di card 2 jano. Wo fra enchetremu biara ewo ho bia no. Me boss ede ebema and also say baby awo no obe direct you to the nearest branch ebenwo Tina. And your sample number no be o mame na yam fan sorry. Number ni 050 168 27 37 37 050 168 27 37 na 050 161 79 24 ekosi yo na nkasa ho Fearful. Masura bank empanyimfo me da masia na awie adofo empanyimfo ifri Sechedumasi Rural Bank PLC na sene wate no onua eyede ye ena awie yaka kira wo no se wo mpese wo bidi wusika sem ene wakoma ebedi agro yese ba bia wusika wo ne ho no wakoma wo memma wo bi mfa ni agro keka wo ho na ko bie wa account sese ya ewo Sechedumasi Rural Bank PLC kire se wonom ani sika kora bia papa no numbers a wode ama no maminti mawo fresese ya na wone the CEO himself yewura free manager edawi kwamna unu amechia wo why eye 050 168 27 37 and 050 161 79 24 kaiso nyame wo ho heba ewie won mo boa mpa sa oba Kumasi Krodua mu a onom na de basa nupa no abedwa so se ye kan ye wo basa herbal capsules ye wo basa herbal ointment se wunya basa herbal capsules no bi na se wo memene na wo ye obi a wo yafunu wo je wo ho enye wo nsabuo mu nye se bebe ma wuduru sini animu ana wo da ho waye mre infections bi teteo ana koko ntiuni ahoto etumi pai na wo ho kyerew wunya basa herbal capsules no bia ebeboa wo pa afi basa herbal ointment ne nso o de besrasra so yo oba tane a o de sra wo be ma akwada ne ho ye den asabra nka no asramonye no pampers rashes nye no entosi ni ahohye ni nyina akwada na to nkwanta pai wo panyini kakaje ese wo nsa oseye nie unipadua mu ya wo ya honam kankan wo so nantemu apropro wunya basa herbal ointment ni bia waye adwuma wabre no me yemfa ntwitwiw na ho be ye den pa ba bi eto no bi akwa abenye bi monfra yen wo 0244 26 7725 0244 26 77 25 enra meka asem yei enenso me seka na me de akyerew onua dasani a wutie me de cars bia cars na efe cars no ubie engine so a utunu se cars no emono pa enra no me kama o cars ne ye miensa ena me ton me wo RAV4 no baako ye 2010 model ena baako ye 2018 model RAV4 no me wo 2010 model ena me wo 2018 model cars na efe kama pa ena me wo Toyota Corolla 2021 model enu sei mani je ho pa na so betama okay hey 2021 model Toyota Corolla no efe pa mesra wa wutie me cars no eye kama ejina ne naso ene bo ne so da fom
de woto no no ana de na ade ba tinye se konko chiri konko esi ono ankasa ne na so ono ana eto na ade ebo ne ye me ka kire wo ebo ne ye it is in perfect condition and just when je ho a je sa number we na fresh se ya na woni ye nkasa ye ni ano na beto ate e kama pa number no ye 0244 785720 0244 785720 offer sa number we ya ye beje su sesi ya na ye ne wo akasa na wo ba kuma se kro no mbosie red park a ho nso na Awurade fie he ba center wo Dr. Amankwa no on ne da no papa we no se wo no bibia ye natural ba bia tokro da wo nipa nipadua mu bia no aduro bewura na koye mu adwuma enti wutie mi wanya how park kese wo utim wo ho kyerew onuentena se na di Asem Bebrew enam yade bi no akote wo ho kyerew ama be ma no afon aye ketekete ase nguruma sabe nka boni bi aba wo ho oba kwadwo be fa no okọ kasi be fa no okọ bia nso ntumi nka enkoye mama wunya ba Awurade fie he ba center wato adi se twere yade bi hawo moja broso ana asikyire yade o sabi ana waye mrempam sabe won sabuo mu nye nipadua mu yawo yade hawo de wo na animu o entena so bra krono mbosie red park Awurade fie he ba center beso ya wade so ade wa na benya akoto your number is 0241 09 3915 and 0549 20 6633 na 3p garlic mixture den so yedura piwak natural health for na this eduro we yaba eduro ya ye ka ho asemi se wunya bi na se wono a natural garlic wom enti ma power for your daily activities wutie mi o pressure enyina yie o cholesterol e wo soro we immune system nya dwuma yenti yade abobo basa to de bi kura anu ahohono ka se duabo nya duabo onua koto 3p garlic mixture efi ne bro na ba nipaduam no enclaim frim na nyu ahoto uba misi e ba kol na dan heba eni ba bi eto onu bia wo benya bi ye number ni e wunti bibia se afre yen 0248 928824 and 0201 000021 na wonhwe Volta Drill Limited nso yetunzio onu adazani misi yetunzio na nye nsuo bia keke se ensu papa no enye nsuo a yetu ama oni nsuo tiemiyie ensuo a yetu ama weye papa eno na ye nsuo onum nsu bone a benya Taford na wo mpe saade no bidia ma Volta Drill fo omo na akram fidie ya edwa asase ni mu epayabuom wura asase na ya ase kotwe nsupa nsukroje de ba entu fie ho wadwuma mu ho ensu adwuma na wo ye ana he keka ba bia pese otu nsuo bia Ghana ha ba bia wo bia wo esrem kura no a ba betu nsuo ama wo wo sahwi ya ba betu nsuo ama wo se bia ya matwa na wa ya beba o se kwadwo krom Yakobo brao me che dropping free ya matwa de ko se kwadwo moto nsuo enti ba bia wo bia ya ba betu nsuo di ama wo ena so ma nkwanchenfo e bia betu na problem abamu a fra ye ni emesiesie ne kama mfama wate kumasi ahodo da man ya na main office wo ukosunwan tachima ne do ma nyina nso a ye wo ho ye number ne hiaje fra yen e ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 na digital herbal for na di grow fine herbal tonic nso aba grow fine herbal tonic ye dura wunya bi no mo a onua wawie obi o ho aduani pa nie hwefufuo nie hwe aponchi nie talapia ne gusui talapia na yekese no nketo na ye tilapia nti obi ka talapia no na yekese no talapia guguso ye dia besi wodi a wuntumi ndi da menum ato kodnum grow fine wate wo ye obi a wonsa ne onan ye otititi dura na dwo a wuntumi nna wo sori anopa na honam tutu oba wonsa buo mu nya sa duro we die wo ye oba na wo problem wo mensisi mu a aduro wo hia nie grow fine herbal tonic aduro ne ye kama
wonyare kora numbi kyerɛ sɛ necessary vitamins e wom ne boa oni padua no mani gina brane ɛna wo yare nso na onum grofan ya ma hota ontam Oba Misty Heba, Colinac, Nina White Town, Bluma, PFA, Ewatafo New Road, Smadeba or Boise, baby a 2 Drobiana Casope Grow Fire. Where we your number is 0244 59 6532 0244 59 65 32 Abapa more. And they are the biggest online shop in Ghana. He say, yeah, man form fast or can and watch chinchina. Oh yeah, on social na me ton we wan hwe ya wo bebu se kura de trick ba ko aba oh you deliver paint oh you deliver cement baby a wo bia ye de bebrɛw muntie o wakotwa obi ne shop no de ye saa de no enti onni be deal na ono mom de ono ni din akɔ oda ade no every shop papa ye deliver the amount se wona udin kan frame mfa me na wadin kan aframe a ye de ade na ebre na na sekira ye koduru na na ho a ebedin kan aframe ti ye be frɛ ngofo ne de nioma na ba o ose o wane send scan mame ye be send scan de ama ono na ngofo ne be ka se fa uska bra na enyi nioma ni ngo ose we ma send ama mo boss ye boss be se de omti social media omo ye no enti mesrew eni abapa mofuo ni dwa woman na the trustworthy online shop wa ton very best quality and affordable things in Ghana here. Yes. Omo watafo trema sakasaka park wo na de bi ehia nipa da se niwe yenda da se tremu nyina no ye tobi enioma ye yusu wo ye kitchen entade a ye hye nioma ye di nua na ye phones laptop fine TV air condition wa name them name de wo hia bi aye tobi hwa ba portable washing machine kra no eye 390 na Ghana cedi enu 4 million tobi che wate wa tobi yusu wate je ya number se wuntumi download your app in free Play Store na App Store bia you use yama number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and we California this year enkomo akwada ketwa afeina wasi na brabo kwa so sebe wakohia ne nkwanhia wuo akwada ketwa omo brada na ohwese obeboa ne maame na watumi akọ secondary school wansi secondary school no demo da JHS ho a wode apem wawukọ say wadane fish ye de na kọhye fridge ye twen akwa akusie krache wo ye fra osai me ba che fra ahemfo ede ahemfo pom ahemfo me ba che sa dande ni si ona ani akora ni ko wiram me ba chire mu free fie kwan a wo de ne fa so free fie e ko ye chire mu na mintie okay me ba che na eda na ebnanda nti ye sorry anopa wane me master ba kuna na ye adwuma nti omoko pai man bi nua ma no ba na minim place kra omono ko pai nua na guye nti nipa na ba me fie be ka kire me se enua na master ma pai no anka yankwa se sambre no ana me ko bo me offers na mane ana o se o me ko fa moto ne mbra na yenko nti me ko fa moto ne bai ono ana kwa kire ono ana so emu ma kikire ana ye ko fa nua ne bai nti ye ko fa bai no na me suma ye adwuma kakra guo no a me fa na dwoada ema ebi kai nti na che se benanda na nopa no me pese me ko fa be soso nti me ko no ka se ene benade won ko ba bia nti obekwa akogya me ana me so okay nti na me ne makwala ba ko na na enam nti enyina ebu mu koi ye ko fa first one by ono akra kwate anka aba me nyina etana awbo ya ne so di ana ye the first one ba be goofy nti e de ba be goofy no na che se aka last one no the last one ye kokko ye ana ye ba nti ye ba no ye kɔ no nso na Galamsey area oma to pit e wo hono nti na ye kɔ na boys ne wo nsuo ni mu a omo dware nti ye kɔ last one a ye ba fie no ye beduru na omo ka kire se omo no nso be kɔ akɔdware nsuo ni bi nti me ginai ana me san tu moto no
ana okasa ofa unyina me enkodware bi ɛhɔ ana me de me gina ye sɛ menim sɛ bibisa nso so ebetimi asi nti abra me gina ye no ɔmo no wura nsuenim a na ɔmo dware saa bre na boys na edware dada ne da so ɔmo de na ɔmo de ɔmo dware apie kɔ ɔsɛ ye kɔ first one no ana na ɔmo dware ba ye kɔ first one ba ɛkɔ fie ye kɔ fa nnua no ana na ɔmo dware ba ye kɔ fa nnua ne free bush hɔ besin kɔ fie a ye sɛ kɔ fa second one ne de na ɔmo dware awie ɔmo na pie kɔ because of say hone galamsey site nti omo no ka so omo ko dware no omo no wansu mu a omo ni dware nti abra omo dware me wo soro ana me nya akọ brother ba akọ na frame me o frame me fi kotoku nti ono ne frame me no ana o ka kire me say wadi nka be hwehwe me na o bae no ameto me ana me so aden then wo ho nti a wa be me na number nso kra san ye new number ana o so wanya bone bia owa adwuma bi anko pese o de ma me na me se de ba adwuma ana so obi anko pese o me pai nnua e de ma no na me so okay ene nnua asem de a adwuma bi se ne enka na wo fon so nti hia me ofi na ye ni hu nkomo se be ya metimi akwa ya ma no so okay nti abra me ka kire se won hia me ofi na me ka kire omo nsuo nim se omo mpie mbra na ye nko nti me ka ye no nti na hwan ne won nsuo yi mu na makwala no ene me wo faase no makwala ne de sei ono ne de Samuel nti Samuel ene Frederick eda ne won nsuo me pa twan ana me wo soro nti abra me ka kire omo no me bo kwa me din nti me ka se kwa me ye nko no se fada me ba nti me wo faase no so ka se ye ba o nti me ka sa na me da me ho ana me ko moto no ho se be ya omo no beba nti me ti moto no na master ti moto no se be ya be sheki o mama hu se me kwa agya omo nti tama me start moto no me da so ti moto no so ana kwa me ne frame o inside say Samuel no ono ne frame o inside ho say ada Frederick abasoro ho ana nam so da bi o omba ha na wo mu mienu na mu dware nsu mu no me ma misa wo say ono no wo ho ana sese ana mu na wo bisa me me wo soro ase wa ba na nam so da bi o mai no say ene wo hunu Frederick o nti ho ana medum moto no ana me si fom ana me so se wo hunu me ofaase no ana o se da bi wo hunu nti one side de mu do ugina ho na ba bi wo ma ugina soro wo hu se emoba gum but aside bi nso ma ugina ho timi se e ho de mu do nti me tambo ba keto bi se na me to se ene won check emu se ne hwe because me de me nim adware nti me to kire no ho no no se wono nso kɔ na se in case o ho no ma no so ni mu a wonya no because of said nipa no wano munsu nti so no nso so kokoto no ho no ma wan hwe obekye na ono nso akam nti ho na me de aprapre frɛ boys 3 omo ne galamsey fo ni bia nti abra omo no bedru ho no mo no nipa baako elro din ka ro no ho san kokwa kwesi nsuo nim nti nkaefo no ye sɛ omo de omo nim adware nti na sɛ ama baako no nso ono no pɛ sɛ okɔ nsuo nim no ono nso suro so be wura nsuo nim nti na ma ono omo mienu nyina agina ho nti wanam sa di mirika me wuro me ho ye sɛ nka me kwa akɔ wura nsuo nim adware nti me wuro me ho na me wura nsuo nim no na me se da bi me nim adware na me wura nsuo mu kura me kwa akɔ ne sɛn ana me sa pie back nti me pie ya na me hia brothers 2 omo nso ye galamsey fo na bia na omo ne di moto ene me fa ai se pipe no omo use no galamsey yi no ana omo no de ba nti wana me ka kire omo se me sra omo a me ofa ase mu dware nsuo mu but me yenhu baako nti esra omo meye emoa na nka yenyi akwala no omo mienu de no krani omo ye ya no mo wro omo ho na omo di nka si nsuo ni nti ne me gina soro no ma like I am a hopopo because me nim adware me so me hu me ofa ase nti omo ne dware ma atwa omo ho hia ya na omo sa pie na omo se ba bi omo no duru yan de emu do nti anya de so omo no betimi akọ nti wana brother baako ono so galamsey site wana odimirika ko frɛ nipa 2 e free China hofo no hono bai nti omo no bai no omo so sa beto nsuo ni nti wana me ka kire brother na ko frɛ nipa 2 ni bai sɛ ebe ya yenko sere China ni sɛ ombra na nka onyusu machine no emeti nsuo ni sɛ ebe ya mehu me ofa ase no anokwa boy no so ka me ho ana yusu boys na omo no din kan beto nsuo ni mu no omo moto a na ye de koye yedi moto ni kokodru China fo no hono mo no China ni ka kire sɛ womba ana okas adanti na womba
asɛm we esiwe site ha wonim sɛ betimi anam so kora ma yadwuma kora agu ana brother na China ni ka kyerɛ ne sɛ ne brother ni hɔ nti anya de sɛ obɛma kwan ama matu abobu ai machine no akɔ hɔ no nti wɔn ma na egu so ne guy no egu so pre ho ana brother ba ku dimirika bae oba no woteatea mu friend ye follow nipa na oba no nti e kɔ no wɔse wayi ɔmayi me office no nti abra ye dimirika ekokoduru ye no na ɔmayi me office no ato hɔ no a wɔda hɔ kagya nti abra mo wɔda hɔ no saa na me kɔ na me sɛ Samuel me kasa kyerɛ mo na mo pie na nke kɔ ya anka wie ansio ba hwɛ sɛ motima tena nsuo mu ama de abato mo office efiri nnede kure me na makama mo anti bete kyena bi wanhwɛ abafan bi kura be kasa kyerɛ mo mo beti sɛ de wo pɛ na anya sie wi asema metimi kan nyina no ana ye pie ne dimirika nti ye se yusu awbo yande akɔ na brothers ne ka sɛ da bi ye nyusu single motor no sɛ be ya ye na se be hare na etimi de akɔbɔ amane na de be bɔ amane wo fi bra ye yi na wo kɔ hɔ no mo no na ne ba bi atwitwa me pa kyerɛ no de because of pressure na eba ye nti ana me nso bibi se kura nto me da na me yo kada but my she accident bebre but me she accident kura even meka so bin sabampo ate ana se kura da ba bia enipa na wo se otumi yi no eye ono nko anipa ba ko single handedly no yi no me ba be dru hon de na brothers omo ho no mo do so kakra metima ka se ombe bro be nipa be 6 ana se 7 nti me dru ya me mian yam sei no na eye wan me fa se nsuo hedan ni yam gidigidi nti me mian ye no ana yi ne me fa se ayi kakra bi free na num bai ye di anka no pa nti nice anka huru no ene ba out nti ba out no ana me yesa nti me pie ye ana brother ba ko na ono ne ka ho mo gina soro no ka se we de wanu mu nsuo nti be ya mo nko bo amane sese na asi na ye den na o ka se we de wanu mu nsuo mi wa nsuo na afa no ye ono no se ono mo ne yi no brother sin ne yi no nti so ono no ka se ono ne nsu ne yi ne to ho no nti I don't know say bi o mu yi ne to ho no o mu dinka miamia no ana bi o mu hu sa ana se bibi sa de amintumi nkyere. Okay, so because harsh question only Samuel ena moku akwala ndi na tu nsuo mu ena mo ba be ka akira bonten so for say okodware nsuo mu ne nsuo na fa na wo bi so bisai menyintum di nti a menyintum ni say akwala ne me office enye nchen me maame ene Mrs. Tay ye nyina me fa say maame baako papa baako ani yakoisi yakwa akopɛ bibia bedi ba ya nkwase yakwa akodi awu na akwala nsuo ne fa no na ye mia ne moja na eba wo na nya wonwa anokwani se nsuo ama wo na emu moja na eba kire se ya boni bibi mi akwala na fuso de moja ama to me no mi akwala na fuso me ka mo kire hwasem okay nti hon de me man right inside ho nti later na me brother and be ka kire me say omuso mu mia akwala na fusu no na moja eba Asem Beba Dabi akure ma mo na ba me kan bibia se amo na ba sama imu odu no kure me ankasa maka ato ho se mo office ni wuo no se minimu bia hwe na mo office na mfa nche me o me fa wo ko me fa me nko so ni me na nsa eka tunsuo ni so nansa de o sama nya na adwuma sa minim sa o se ensuo so ka ho tobo sama nya na adwuma sa se wuwu foforo sei na de wom ne se onye ohuntum se wawu onye ohuntum ti sa abre no kra no wonya nya asetre tobo ansa okay o ka de ewo nsuo ni mu me se me ka kire me office no eni nsuo no because omo se ye ne de awu akohye nsuo no na me se nsuo de enya de ketoa na watimi adibone e de akohye nsuo because kwancha bo honom na yete no yetiti nsuo ho sebi obi kura ko gya ne nan egu nsuo ho nsuo na afa nche no na nye se ye na nipa di na no kase ye di awu akohye nsuo ndi se ade se nsuo no ho ampa
na sɛ yɛ ne adi awu abɛhyɛ no ana etwa ntorɔ sɛ nyɛ saa de a hwɛ na nsuo no so amfa mfevae ba si enim ho hwɛ ne sɛ yɛ sɛ adware na ɔmo kokɔ dware ana saa de nso si yɛ de a ɔmfa yɛ ho nkyɛn na yɛnkɔ yɛ baabi asema meka yɛ no nti o de ɔka sɛ munim ho bia ma ne mfa mo ho nkyɛ mo no de na nka ɔka sɛ nkɔ mfa nyɛ mo wɔ sɛ wɔkuye bi because bible no kora kan wɔ sɛ de ɔtwe se kan owu wɔ se kan no ntimi nkɔdi awu nkɔhyɛ nsuo na me metena se enidi nyaw no wakun wɔ fa wo pɛ suman sɛm oh menyɛ sɛ me pɛ suman sɛm me pɛ suman sɛm wo yɛ aduro menya aduro ba de wo ho ne sɛ na me dika akyi ne yɛ adwuma kɔwa nti enam sɛ yɛ kɔwa ba na nti no na like every day bia no wobɛkɔ aba bia wobɛkɔ wokɔ kwan so yɛsi bɛto ba wo meduru kwan so no na biribi asi ana meka kyerɛ papa kuma ba ko no sɛ o ɛno de ɛnyɛ yi ɛyɛ ade a me de bɔ me ho ban sɛ memfa mo me ho ban in case of sɛ bɛkɔ akɔwura problem bi mu a ɛbɛtumi ayi ma firi mu ɛno ne ade a menim wonkɔtwa wo fa si mfa no nyɛ hwee dabi atie for me twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture eni adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. De me de sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya mannomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age edwadie nkratuo yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkoso hwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba oman yi mu
crime. Wani Ghana Telecom University New York opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Me ma shishime pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra die enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adepawre ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no Ami eyampa eye simple plus. So wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. So when you simple plus dia, and on a papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shemai, ya need Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake kejetia, ya need get 2, a dear nimshe. Ya number near 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo moduma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches mako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyi na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu ton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato, such a Dumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me, Yabosi, I'm the veteran Jumu, na Kwamben, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu omo kye kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwɛ ni mu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so hɔ. Post office no echi pe. Tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo wo Bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwɛ animu. Asante Mampong municipal edidwai omo ben health center no. Chechire afija kwa bre omo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 0501617924. Such Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Club Park of Abai, Enyam Finchadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman that also a dunso ya the floating stone combatis so Kumasan and the Monteso. A fay 18 for no aya ahunidie, Yabapra Monteso, a Bacaso, our trader, and a pechi, a diafa which send be the Viasi, Yam Sopa Frihodma, ahunidie and oho. Now for Saturday one, the Rianso, fun games, Pechi Park and so football bacoso, tag of war, sack race. Lemon spoon, na Frafufrobia Kahu, Yenia dreaded for nothing Crotua, one the Jumadian to answer. 20th October, Customer Service Day, no, a Juma Ranum near Juma Mumpedi for Pebua 9, Aqua dreaded for Buano, Aqua Chess Souvenirs Kaka. 22nd and so Yabako Yanka Fie Bidomoa, a Wa Asante Mantemu Aqua ye a year, a bio 24th October, Yabako a Fie Mu Aqua Clap Park on Dauru, Atre a man sign, and the Sardano, Chanyan, Yabacha should be free. On the 25th October, health screening, free Bonto, our Samas Company Limited, a Jumamua, Nana Number, a dinner and awards night, a Didier and one, not ya Baba Sonswaka Hubi. 26th, so a day chato, a Nasiasun. Clap Park Natural Mineral Water. Ah, a Yasukruji, a Damusun. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, yada must say, Yakoya, Yaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumadi no wasugusu and every wutie and every oh hey and live. Na send ya watiano, Clear Park Natural Mineral Water. Eba ye no mfinhyia dunie enti mfinhyia duno the 10th anniversary no obedi Samas Royal Company Limited nyankopon hyira won onom na akofa Clear Park Natural Mineral Water yaba obedi sa mfinhyia duyi na nyankopon ya adomo a bosumi de etoso du nso no wo hya ase eno no the float ene be hya ase ne de etoso du nwotwe no awia no onom be ye fun games ewo Pechi Park football park ne so ye be ball ya Otec FM kura ye bebo bi ye be race kama ye be ye tag of peace any other fun games on the 18th October awia no na fe on the 20th October bosumi de toso aduonu ya ye customer service day eno no ye be ye donation director and management ne be check clients and customers nioma what you say na bosumi de toso aduonu mienu 22nd ne nso yakoye adoye donation ewo orphanage home ewo Kumasi Krobea mu afi bosumi de toso aduonu nan ye be ye activation e dia ma Clear Park ewo trade pechi ye be chensuo ensuo yankwa ti ye be chensuo na afi bosumi de toso aduonu num no ya ye free health screening was Samas Company Limited mu premises ho na nanyumre no ya ye dinner any awards night na ne de toso aduonu nsia bosumi ye mu no ya ye Thanksgiving enti ya kan se ye no adehye ne omanfo mfa won hwinyimbie na dwumadie ne nso enye krabehwe na wiai Dawood Herbal Hospital enso ya so ye se wo ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu na Dawood Herbal Hospital enso edi ni dwuma free
ye kan akwanya no aba ma one se wonua da sani a wutie me se stroke nyodua yade bi na de odihye bi atofom na wo ye wo hwea enye yi a Dawood Herbal Hospital enna ema osa akwanya no se bra obepagya wo se ye sichire yade mojabro so bi ana hepatitis B bi se namu yade bi na etete wo dihye bi ma ye wo hwea enye yi a wo de fa ne bra Dr. Dawood nkyai se ye ulcer ana prostate mu kokram enna wanya oba wo pa wo ema wo ba papa no bebo a wate yankopon nam ne so bemo atumi a wo bi wate enna se wo so ye bema obema ne da fom bem wo ye ne hwienye yi a wo so keka ho wate na akeka ho a Dr. Dawood yankopon nam ne so ebe pagya amwanyu ahoto yade a etete wo de wotena wa woto so a ebe hawo enti bra ne nkyɛn na papa ne mfa ne duru nkan ne number ye 0244 88 6437 and 0201 681 717 we are the fearsome 3 Hepa plus Pavi plasmos na se no miensa meka ho asemi Ebenage heba afo na akofa se duru yaba onuada sanie se wunya bi na se wono no mo anokre me se wo se ebebua unipadua no se wo pese unipadua ni gina brane mana hoden da ne da akosoro neto pampim fa nipadua na hoden ho se be ya yade bi ntumi mfiri wawra na emebo wo hwe ho a eya anonom Hepa plus Pavi ena plasmos wa stroke yade etete wo emoja buruso nie asichire yade nie srade tam wadore wontini ntimoja ntumi mfam watenka ateko ana nipadua mu yaw na hawo typhoid ana infections bi emrewe wo mpam na se wo dwene nipadua na hoden ho kanea de aka nyina ayi bonus Hepa plus Pavi plasmos ena eboa wo wo saa kwan ne so enti kwa baabi eto no bia na ka se ope Hepa plus Pavi plasmos ibi ye wo bia nsuo ye wo bia atopa ye se wuto bi na so yusu ebebo apa ye number ne ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 na humka hit patch no eno nso wodwa so se ya me ne wo ka sai de akwanya no aba ma one se wo ba Genine pharmacy wo patase woko Afadio pharmacy wo Bantama wo ba Costa pharmacy we dum pampaso woko Fredimens ne Lancer pharmacy okeu Endom pharmacy we jeso PFA pharmacy Waterfall ena se wa heba wasante mampowa ahomka heat patch no ubenya bi ahomka heat patch o si feel heat no sabre ya make say ye de twe yaw ne free nipaduam Baby a wote ya wo nipadua mu bia no kota ahomka heat patch bi na de tetare ho fatare ho na wo de tare ho a ubon se heat na ebon kakrakra eno na efa pains no yaw na free nipadua ni mu ama ho ato 2025 and beyond dear we say no to pains no more pains into omia use ahomka heat patch na bebo apa your number is 0248 509003 and 0536 64 5334 unya fresa homa we ya yen ye dia homka heat patch no aba ebe jeso ye do be kasa dia wonte ase no ye be kire mu nso dia mawo na Asasu Herbal Center onom na akofa kubi herbal powder no aba o kubi herbal powder die hia ni se obenya wunsuo de obeye ni se tea no ensuo de no se kubi powder ni bigumu a na wakanum abem ebedim na afi wanom se wonya kube nsuo bi a ubetumi asabi agum wo kanum na se wonom a wawie se ye koko bi kura na wudi na wo sabi gum na wo kanum dia wawie me se bema se wo dia wo se wo mensam no enkoye o mensam atofom waboge bi hoka 2 minutes nkoa nti wo fa osika ni di o pesa wo kire kakra e wo mpanimu a wo kire bibi kakra bi wa kwatia ho a kire bibi kakra bi wate eya yusi kubi herbal powder eye very excellent kubi herbal powder eye very powerful kubi herbal powder se wunya bi na se wonom konipadua ni mu a nokre me se obema no begina so ne begina so yie amwo say yes to me wo abibidrum muntie o bema obema da from bem
sabe bema sabe ade no afon enkoyie mfa mawo bema wa wudu simie nimu a utumi hu se enuoma nkoyie ye 2 minutes de e na ayo wo de na ye brego twetwemamefo no eno na adwon ne enya de pa wunya kubi heba powder no bia onuada sani wawie wadwuma mission accomplish wawie wadwuma oba Otec FM fi ahwehwe Asem Beba Dabi for office no a ubenya kubi heba powder bi ato okoposa heba wumrum opposite Methodist Church main gate no abenya bi misi heba ne blazer require wumrum of ata drugstore wabu akwakofodia station baby a Davi ton aduane no ena mfensi adankwa ame of ata drugstore wo ho eben Roman church no ono nso to kubi heba powder bi ye kan onua mana moto bibi nie na wonte ase a fresofo asamwa wono no oda asasu heba center wodi kubi heba powder yaba frene number nie 0244 166602 0244 16 6602 ena 0243 50 5775 ofresa homa we ya yabejoso na yene wakasa enti ahemfo otimanim hai sebe abosumu tie ensamanfo tie asofo tie abofo tie ahohuma ewo wiemu nyina obi etie bi wo fa ase no sese kura ne samanya begina ha ono nso tie bi ubetumi aka wosa nneoma yi amabobo nyina nim sa wo fa ase ni wuo no unnim hu bi mepa tran unnim hu bi mepa tran unnim hu bi mepa tran okay awiai nana sechire nkwanta bi sawa ha sechire krom hene poma ne ntena se awura wo yo okay say o papa say ompene mayem papa oba ne hu die ku no no wo yo okay yenko sie ne saa wo yo okay Cecilia Ana esi amatese ese da be na mu yi no yawada echina na awotwe se ye yini si asan wo ye okay se ye nkosie no nana sajre nana Krobea asem wei eya asem a ano ohye mama usimami ensa ewo ho ate dasie buru nana Krobea me den chia be ma atiefo nyina tituru asanteman ne ahafoman nyankopon ya adoma bosumi we ya mu eye me ankasa me maame ohima amafriye na ntachiwa sechikrum hima na woda oh wow enti me fa kwa we so edikan amma no happy birthday in advance. Very good. Yeah, share that day ni die e kwan ba mu a Asem Beba Dabi ye be hwese ye betimi ama so hafu me mu a eni sekire kru mu a nti ohima afriye na ntachiwa me maame me ma awoda pa bosumi we yam na machia obia nana Krobea yemfa no krento oda sane ani asese de bia wo ka no na magina Krobea yire fi sante kotoko anum asem so abrante na asem a okaye no me gina fidie so achi ni dodua obo ade chia me hwehwe na kira kwa na onyemu ade meti hoyi meji ahohom ni bibia di asem wei aye similar to abrante bia obo ase eno so na the same ni wo fa ase yes so na akwaji duro the same thing na so yedi sunsun sembo wura ni nutu ni nata no nukure piem ama abusu ni nyamo ho nti ase na so begina fidi kese yi so Radio University Otec FM se maka kire nsuo ni se meji nsuo ni di nsuo ni ye honhom se minim hu bia nsuo no ema no kure na dia na onkume na minim hu bi di onyae no mejina afidie iso chini dodua onye mu ade ye bebo ne kapie sie wa afidie iso krona esi ho no krona nsuo ni da so no efra wo sei kwanchi abo hene se utia sekire krom hene na na sekire kwanta bisa metoso miensa mechini dodua na mabo asem na chi e de amawo wudi asem na de besi bia ma Otec
afidi bata ne Asem Beba Dabi atiefo Asante nana obaakofo akohunu odansini ne hwan nanso owiase onipa utu amana kantam gumu a nukure pie sebeya nukure beda adi na sebie buru sebie nyado yɛhwɛ enra assemblyman Asem na wɔka no bra mrantie no omukoku abrantie emfinhia dunson no ohumanifuo wom no oje moto no ne ma minku no preko sei wo faase yi okonse do die no ne ni dware nsuo nim no wɔwɔyi a obetima ma no kore na daadi ubisa ma mene se obatan ya ne nsuru mate awia kete se obama kwan se adokotafo mpaapai yenkosie uba no wantimi ansew ane dabi ankyerɛw no watiefo ɛna wo hwɛ ma me no tama wototo abrantie ya no a ni facial expression ne body language na eniema ha ma me ne yie etwa se no kore daadi ansa ena de wo mu bia pie na mebisa abusua ne se bre o mu fa mu no ana wo tonso na nyam bia no o mu bo krom ho mpanifo amane ni amamre bɛn ne sefata o mu ye yansa ne ye fa mu na afri nso ni eno kra kasa bi sanse asem wei minyi ni se nananom eye amane ne amamre ansa ne ye fa mu no na kyese botom nam bi akoso wonsuo no ye twa botom nam bi wonsuo no de enim wa Asante amane ne se bibi sise ya atodanchem to oyo ne bi sise ya nananom ye nyankoma de kanche ensi da wa Asante mamu ni Ghana ha se nsu afa obi ya fredifo obi me ye difo metia konwa kese so ni ye fredifo so megunsa ye fredifo so mebompaye ye fredifo ye mfremalam obeye dai nananom na kurowo mu nananom na asase ne yo mu dia ti nananom ye amamre ne amane ena abakosem wo se nsuo be fa obi na botom nam ne dwirimu die bi nkoso a ensuo di kan mene no na de na be kire wo se me de ni ko no asan kako anche kura ne miensa de obeyi na kire ansa na wo de nakọ ansa ne ye be pa mu no wo nsuo nim no nananom ye nyankoma de gu nsa sere asase ya apedi amo ne twedi ampon no yi na bete na nananom aye de sefata enti etwa se ye di kan edo asem yi mu enununu abrantie yi ne wo fai ene de ne wo ho no ne ebisa se enyam bia no ye peja mu no krowura asase wura nananom nim hu bia na se nananom nim hu bi dia ene na nokre no ye de beto da sane ani ase ama nokre adadi me da se bro na na sekire atiefo sekire krom emem ahafu sekire krom hene edna mwate denka no osan ye difo asem we ebi ba ya nim na ye pemu no krese ya obo ase ye so odna ne wofa ase akọ giskedro se ya bia eya fidie ya so na nya asem ketwa eto de bia ho eni oma wo ho but I'm telling you se obi fa kwan ya bisu sei wu a ya nioma bako mienu yensa trebi odi ahaya kwan ho menka yare na asefo nana na mo hote sei obo ade adumu enanso ye okuada enya asem getwa na no na boys ni bi ka kire me se wama wo ma tretre wine enya asem getwa o ise wona mo de jo wine enya asem getwa o ise se de e man si kanfo mu krumu dia dance na ye yinyum anopa bia se mo de garlic no boss ya no mo de viko na ye dey atoso na fleche se dutu hua afa enya asem getwa ena wi ifa ye ya makuri mu ye de emu aye enya asem getwa be ma wugidi anwumle ene anopa no edura na dwonso wa woni nso asa agya ka ho what me adana papa so ti ase because o mo ba no ho asepe no na so ho asepe o pose moto se a say the bible kind no say o ma nipa dana ho no be ma o so timi dana ho na ena eto so nye so koye na ena krokro account so ti ase nti anopa na Krobea ye tie ye tiefu nyina be di say the nchake say free jerinas
asoɛ ɛde ma yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛwɔ ntentan abɛɛfo kasafidie ne so ɛna yɛbɔ mo aba so wɔ dwuma sonko nso a mudi ma asanteman ne Ghana man ne kumaseman nyinaa adwuma ne deɛ wɔbɛsɛ yɛbɔ odi a ɛna wo sɛ wasom yɛ ɔkye woyɛ adwuma pa wonyame wohyia ntina gyalinasfoɔ no yɛsɛ yɛnya ma wo kɔtɔkɔrɔ nka soro piafo sɛ yɛbɛsom ne nu nyinaa ɛde tisane piafo ɛtiɛ na awiai gyalinas nana yɛde enu mmiɛnsa ɛna abɛdwa so deɛ di kan ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna afei deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ Jerinas Heba Misha ɛna afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Jerinas Vico ɛnya asɛm ketewa ebia no bi tim sisi a na ɔpɛ sɛ ɔne doctor twetwe nkɔmmɔ ɛwɔ yɛ kasa a yɛkan ne aduro yi mu nkyerɛmu ebia ne haw bi tete no ɛnɛ wɔ sɛ yɛnya aduro a ɛbɛtumi ayɛ aduro no mu adwuma anya sɛ nrono bi wɔ nom a yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ne nom a ɛha wɔ mu to so mu nya nupa a ɛbɛsiesie nipadua anim na yɛ adwene no mu adwuma ma adwene mu ada hɔ anya saa kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛkɔkɔ so wɔ ɔman Ghana no nkɔ ye ɛna aberanteɛ wobɛhu sɛ no watwe kamela asi n'anim na ɔdi mpanimfoɔ atam adwene no nkɔ ye ɛti wɔ sɛ yɛde aduro ɛba abɔnten na yɛ organs no de ɔba adeɛ yɛ ɛde ma wo nipadua na wobɛtumi atena ase akyɛ no ɛwɔ sɛ yɛnya aduro bɛtumi asiesie no ɛne Calic Misha no a mɛka ho asɛm no preventi nipadua no yɛse mpani sɛ nwahoyi ɔhu no so hwɛ a ɔyɛ tope ɛtumi ntena hɔ ɛnka sɛ kyɛ sɛ mebi deɛ menyale ntimi dabi wobɛwu yɛdidi a yɛnom yi ɔwɔ sɛ woda sani biaa ɛso nyɛ aduro ɛbɔ ne ho ban ɛtumi nka sɛ madidi dabi because nnuane ne yɛ nsuo no a yɛnonom no ɔhaw ne amanneɛ bi a wɔakyire no woanya nnuro bi sɛ anonom na amoa wo a kyɛ sɛ wobɛwu ntam ɛtiɛ na awie yɛkamfo Jerinas Calic Misha no ɛde ama ɔdasani biaa obi a wɔdi mfie du mmienu kɔ sɛ ɔyɛ ɔbaa ɔbɛɛma obia tumi nom ɛnkyiri biribiaa ɛna nka sɛ me yaleɛ wei dabi kyɛ sɛ preventi nipadua no obia tumi nom ɛde bɔ ne nipadua ho ban sɛ organs na ɛfa wo liver wo kidney ɛne wo lens ne wo prostate ne saa nneɛma no nyinaa ɛprotɛte no ɛma wotena ase kyɛ nti ɛna awie yɛ number no ni nana 0241 81 46 77 0241 81 46 77 ɔmo fɛ Dr. Sisia Brahma no gu so a meka sɛ nana obi wɔ no ma wakɔ hospital akɔ amea kyɛke no kyɛ sɛ wɔnhu adekora ɛha no wotimi sɛ ne ti no wakompreni sɛ da biaa kyɛ sɛ ayɛ severe yɛ de bia ɛtaataa no kyɛ sɛ wɔgye no ho anyɛ me sɛ ɔnom Jerinas Calic Misha no ɔmfa nyɛ no duro anopa awia anwummerɛ nana ɔfa na hoɔden adi so wɔbɛkɔ check up na ɛbɛkyɛke no wɔnhu baabi ayareɛ no atu afa ɛtumi ntena hɔ nka sɛ meyɛnyeme to hospital ansa na wɔhu sɛ meyale wode de bia meka mese sɛ tea de bia wosɔle hu sɛ milo sugar egg ne saa nneɛma no gu center table so anaa wo dining table na wotumi hunu sɛ anɔpa bia bɛnum tea a saa Calic Misha yi a yɛka ho asɛm ɛwɔ sɛ wɔda sani biaa onum bia nɔpa yes ɛyɛ aduru a ɛnka agya ɛnsi gya so yɛayɛ no abɛɛfo kwan so ɛne yɛde wɔ ato aseɛ sɛ wɔda sani bia bɛtumi anom ɛtinyɛ aduru akɔsi gya so ɛti ɛyɛ aduru a ɛwura nipadua no sɛ garlic yi yɛ maame mu tumi twitwa gu nantwinam ho ɛde gyene ne nneɛma gu ho de yɛ nkwan ne stew ne ade but wode gya bɛka no ɛma n'ahoɔden ne ɛdɛn ɛba fam ba wei ne deɛ abɛɛfo kwan no a yɛafa so asiesie aduro no wonom a wotumi sɛ ɛyi wo nipadua no mu adwuma wɔhaw bi ɛwɔ biara no ɛki ɔno afiri hɔnom ɛti sɛ awia yi obi tie me na wɔwɔ haw yɛ a yɛbobɔ so yɛ a sɛ meka sɛ ne ti wobɔ nso watim sɛ nakoma no wɔyɛ biribi kakraa bi a na ɛbɔ ne ntɛntɛntɛntɛm wote ne nkyɛn koraa wɔhome koraa wote mesrɛ wo mɛntena hɔ ɛma ne nyo nsɛmo kɔpɛ Jerinas Calic Misha no bi ɛnonom ɛbɛbɔ wadi wakagyinamu ama saa haw nyinaa afiri hɔ obi wɔ nom a nana wɔtena se kakra bi na ne nase ataatae wobɔ sɛ ne nipadua no ase wɔ honhono ɛberɛ a wɔnom Jerinas Calic Misha no ɛbɛboa wo ama saa haw nyinaa afiri hɔnom obi wɔ nso wɔ simani ma pusa wato nnuro ɛkɔ he ba nyinaa agu so ɛkuro na ɛwɔ so ɛberɛ a wɔnom Jerinas
calic mission no ɛbɛboa ama kuro no a aba w'ani so obi wɔ no ma wɔhwɛ bible wɔhu genesis wɔ si gene mesrɛw w'ani no ɛnkɔye ɛyɛ kuro ɛna wɔ so kɔpɛ jerinas calic mission no bi ɛno nom ɛbɛboa yi w'ani no so kuro no nyinaa ama w'ani nso ate nwan obi wɔ so a ɔkɔ kɛtɛ so anadwo a ɔsɔfo pɛ na ne hwene mu nyinaa sisi asɛ deɛ hangover wɔnom nsaden na ne hwene mu nyinaa asisi yano obi wɔ nom a wɔde hyɛ kooko ɛnyɛ kooko obi wɔ nom a ɛyɛ frames amaman adetirim etu ɔso ɔnya aduro a wɔbɛtumi anonom ayi frames ne nyinaa ama ne tirim na ɛdɛ ada hɔ obi wɔ so ɔka kɛtɛ so a wotumi da fam ama biribiara ti biara ɛkɔyɛ ma wo obi wɔ so ɔyɛ kasa yi ɔkasa pampan a ɛdi akyire ɛba no ɛyɛ kuro ɛwɔ tiri anim ɛbrɛ ɔnom jerinas calic mission no ɛbɛboa no ma ɛtirim kuro no nyinaa ɛwu fae ama nneɛma nyinaa da kamakama ɛde ama no obi wɔ so ɔbɛdwale bɛwie no na ɔtete ne ho ɔfiri baafo ba no o ɛnkuo kora nyanka skɛ no kora no wɔ sɛ ɛti ne ho ɛyɛ infection bi a ɛwɔ emogya nim yɛ wɔ so ɔnya jerinas calic mission no na yɛbɛtumi ayi saa ɛhaw no nyinaa firi hɔnom ama wedie no mu atɔ no na ɔno atumi sɛ ampa afei deɛ me nipadua no ɛsi ne nipadua kwan mu ɛti awia yi mesi yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 77 frɛ dr sisi a na no bɔɔ so a yɛka sɛ wɔdidi anadwo ne sugar level no kwaa na ɛkɔ so ɛgye nsɛmo ɛfiri 6 ɛkɔ 7 ɛkɔ 8 ɛkɔ 9 kyɛ sɛ ɔtoa na nam wɔnsɛ no o yɛno na woanwuro na wansia no kwan a wobɛhu sɛ yareɛ bi de diabetes na kyɛ sɛ ɛno nso ɛgyegye ne ho ba yɛno diabetes ne de ho bagyim no ɛkuro bi bɛtɔ ne ho anaa biribi bɛyɛ ne ho no ɛnwu ada ɛti wɔhwe yɛ wobɛhu sɛ yɛkotwa wo nsa yɛkotwa wo nan meserɛw woyɛ obi a wodidi anadwo yɛ a ɛntumi digesting ntɛm a ɛduru ɛbɛboa wo ama nneɛma nyinaa ɛkama ɛyɛ jerinas calic mission no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ herbs ɛne yɛde akeka bom ayɛ no abɛɛfo kwan so ama food and drug authority agye atom ɛnuro no sɛ wokɔ chemical shop pharmacy shop herbal shop ahodoɔ wɔ ghana ha baabiaa no wokɔ a wo sɛ wohwɛ jerinas ɛnu paa yɛde abɛdwa so no jerinas calic mission no ɛti saa nneɛma yi a yɛbobɔ so nyinaa no wowɔ saa ɛmu a wobɔɔ so a ne nanse ataatae ne nanse aduduru kyɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ firi hɔ wobɔɔ so ɔsɛ me nsa ho hyehye me me nan ho hyehye me saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ firi hɔnom ama wɔfo apɔmuden adi so asɔle akɔ adwuma ɛna afei nana deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ jerinas herbal mission no sɛ ɛyɛ malaria jaundice typhoid ulcer menstrual disorder menstrual pain saa nneɛma no nyinaa jerinas herbal mission no ɛdi wakagyinamu ama saa nneɛma wɔ nyinaa afiri hɔ nti obi wɔ hɔ na wakɔ hospital ne ɛsi malaria ɛna ɛtete no a ɛduru ɛbɛboa no ɛyɛ jerinas herbal mission ɛna afei deɛ ɛtwa toɔ ɛyɛ vico no woyɛ bɛrima na nneɛma asinitira se nneɛma agyensɛmu a wonom garlic no na entini no mu sane ne mogya no edi afurusane no na de vico na wo no yɛno deɛ yɛfrɛ sɛ aboɔ bi anka dɛm aboɔ bi anka dɛm yɛno deɛ yɛfrɛ sɛ ube su amente nana ɛnyɛ asɛm ketewa o sɛdeɛ nansan ɛma no se to a yɛyiyi mu mu kunu mu no na wonto sɛ wobɛto because woyɛ bɛrima na kyɛ sɛ wokɔ sina nim na nneɛma ankɔye na wokɔbu hwe ntam a ɔmani nyɛ adeɛ yɛ kora sɛ oyiri bɛbu sa sɛ wawie yɛfrɛ sɛ kɔfie kɔsu wawie ɛti bɛrima ɛntena hɔ ma ne nyansa wodi soro na wodi fam ama nneɛma nyinaa yɛdɛ akɔka ma ama wo ɛti ɛno yɛ vico no ɛyɛ sisie body pains rheumatism arthritis saa nneɛma no nyinaa no sexual weakness no aduro wei edi wakagyina mu ama wafa ntoma pa yɛdɛ afira woyɛ ɔbaa so na wo sisi yɛ ɔya ɔto ase sciatica saa nneɛma no nyinaa ɛtwetwe a aduro bɛboa ɛyɛ vico kwanom vico no ɛbɛboa aduro no mese herbal shop chemical shop pharmacy shop baabi a yɛtɔn aduro bia wobɛka wo ne ne manta mu baabi yɛtu aduro biara no aduro no ayɛ ne do so po egu hɔnom tinana mame namba no bio ɛbɛtwa to 0241 81 46 77 ya namba no ofra on sabe kan doctor yankopon israel amen nana adafo jarinas fo nuro no eyinura eyenupa mesrɛ wate ho no monkan ko ba bi eton nuro bia sɛ ye jarina kam de metu fo sɛ wo to jarinas calic mixture no eya afa vico no fa ka ho nanya wo ho nsa nkyerɛne
sɛneɛ ɔsɛ yɛ me ho nsɛnkyerɛne ye ma timi ye ɛwɔ ma ana mama tamfo anim ana ɛwɔ matamfo anim ei na wo kɔ asɔre dem gra wo kae o boa and odi the Master Kofi wo Sofola Nsuom Junction wa wonen career committee chairman Eja Sam wo tech newsroom Uncle Sam also chiao pa wate and Mr. Akins also wo Sofola Nsuom Junction wa Eja Sam say omamo a very good afternoon we odi odeshi onso wo nana kwasi agema heya ukrofru mode one makonta na anu me hu nuoma no hwehwe nuoma ni bi ba de nya wotre mesane ase ho why mesane ho na me nso ma beje me samba ni bi ho and simple plus for nso nyankopon isramo onom na ye the trusted brand eba phone accessories dia e simple plus if odin ne ebo me pa cha ye kan se wo ye obi a o pe phone charger ye papa ope battery ye papa ope power bank me pa cho choose simple plus me I have chosen simple plus. What about you? Onua me maje papa no na won so se wunya charger papa wunya power bank papa wunya battery papa na ye simple plus die ni bia wawie me pa cho hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina simple plus de na ye open cover iPod any protectors ahodo na wo choose simple plus wawie misra phone accessory bie hia obia no brekumasi adehyeman yaso ye ne Dr. Caesar aso ye ne di animhwe oba kageti anso a ye ne Dubai Gate 2 no enso ye opposite ye number ye 0244 590374 and 0241 709636 ya Bolivia Enterprise for future life smart food no ya dura agini din pa na ya aduane ene san ya duro wutie mi ahodinu ahyese aduane mu matonchom yen de yeka ene se vitamins ni minerals e wom 23 amino acids dunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyebu matonchom yeka ibra bekere wo yade a etiti womu yema waduane ye yaduro na dine nyankwa Kumasi Sofoline alignment yene multi home ne di animhwe ye number ye 0246010150 and 0242878090 na Fit Homeopathic Clinic ewa ahenema kokoben a very modern herbal clinica ana clinica onu wa kremfidie free India e di abagana hade ye adwuma enti wutie mi sabe se yade bia hinta wo nipadua ni mu a brana yenya nhwehwemu mawo yenhunu yade no ani so na yemao adura sabe ube yusua ebeboa enu nketenkete no ebo adwuma papa aduro bia wo de yade bia ha wo no bra ye nchen na yemoa ahenema kokoben ye ne ye wo 18 junction ne so Jomas company no ye ben no ye number ne ye 0244 583859 and 0275969414 Asemo Era we are fine ate we are fine ate ode yan kwachiro me ko kan asim bia kiro ate oba no mu besie no wo Asante region ha na asem de bu kusirim ade e besie no ha ya akra no ne papa we o wusirim acho de bi o papa frim wa frim kusa wate ono nko ane oba anase nkwara ni bi ka ho acho nketua mienu wo mu on na ye panyini bibia be fine wate o de enko me kan sem bi akyerew awiai nana sekere nkwanta bisa eye sekere kurum hene nana baba boa ye ote oba de achi amenka oti jatabanka ewiase abo a oni dua adwo nyame ene kora no dwabere mu to aso